Amanfo Branetre, Amanu Sebeyeyo, Amanu Seriyeyo, Eyesena Ose, Amanfo Branetre. Arise and the youth for your country, the nation demands your devotion. Let us all unite to uphold her and make her great and strong. Arise, gather youth for your country. The nation demands your devotion. Let us all unite to uphold her and make her great and strong. We are all equal. We are all equal. We are all equal in building a motherland. We are all equal. We are all equal. We are all equal in building a motherland. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933 FM. Let's go. Let's go. Your city, baby. High spirit. Thank you. Never say never. Never. Nyawa kanuna bebe mo. Etimin subium. Nyawa kana bebe mo. Etimin subium. Achichiri nanti boko yebedru. Etimin subium. Achichiri nanti boko yebedru. Etimin subium. Baby, Obini Madiba. Soleva. Oyobiayo. Obini Puntu. Ebuntu. Ayobiawo. Bagati. Moya mefano. Ebiana oya obife. Mejuma kakrami. Mi mubana bidayo. Ewumana wubafu. Wala nkasa jama. Anyanshawan. Mobilitina abanteteku. Asuwanu depeteku. Ewunana wubafu. Wala nkasa jama. Anyanshawan. Elutu fanfami elutio. Warikaya entiye. Aje wu kwankure sanibro. Yeah, jealousy goes. All of us are Radio Papa. jealousy goes. Oh, jealousy goes. Jealousy goes. Susunia, Nana Mia Jenny, Sony Padene. I tried to burn out Kawano, Onibara Sene. Okay, so Psalm 22 minutes after 7, live on AHENKAN933 FM. Me pacho, baby, I drew no yamfa abrabomu futu kakra, emfa ento adwumadi ni so no ya tun din se wodachi enti. Me pacho wodachi enti. Ene ye ba besua ade kakra so ate ase e. You wish me well, I thank you. You wish me badly, I pray for you. Just gone by a Maakye sports or brain pon opoku ware and a odi ebre yen. Plenty. We still the conquer. Come on. Change your mind. I don't pray Odachinti and Komoka Kram person no edi and say declare something positive about yourself today. Declare something positive about yourself today. And then me person will can insurance sem e de gu ankasa abrabo so. Me person will can animonyam ensem e de gu ankasa abrabo so.
enti ensori ntwumu nka se enti ene edai ebeko eyie ni men sorry anopa nka sa asem no mfa ngu wanka so abrabo so. Don't subject your own life under threat. Don't subject your own life under supplications. Don't subject your own life under lamentations, but rather speak positive things to yourself. Bless your own life. Bless your own life. I want you this morning to declare something positive about yourself. Go ahead and do whatever that you have envisioned to do. You want to marry this year? Say to yourself, it is possible. You want to travel this year? Say to yourself, it is possible. You want to build? Just declare positive. Just declare something positive to your own self and go ahead and do it. So what you say? Believe in yourself and your dreams. Affirm yourself every day by reminding yourself that you are an intelligent. Tell yourself you are an intelligent person. Remind yourself that you are good looking. So what Saturday and that's where you be and can't so home far. Me pacho with that inti. One kasa kachiro who say ene me ho aye fair. Ene Obuoba me ho aye fair. Tell yourself you don't wait for someone to come and say positive things to you. Rather, one kasa you can tell yourself you are an intelligent. You are good looking. You are unique in your own way. Hey, obi betimi asuasuan but onye se woda. Anything na de bia ye hunu omo musuasuan krofo no a yetimi ka se we de waye se asemasi. Waye se asemasi. So what you say? Because osuasuan asemasi. Se osuasuan asemasi de na obeye se asemasi. But se one kasa wujitum say you are unique in your own way and the things you do no obeye no in a unique way. Yamfa wonko tutu obi nka se oye sei there be. But kachira wo ho oda chinti. Kan yama papa fama wo ho. Declare positive vibes to yourself. Me tu kwan, me yeye, me ware, me wo, me sidan, me yet niyama papa ni bi. Me ye sikani. Declare positive things to yourself. Oda chinti yen sa afama me wate me dofo. Oye ne sa de ma me beboa pa. Maintenance se me twen se nipa meka se me ya de. Hey, enipa, bra. Enipa be di uhwambo. Memfa ho tu nipa so. Enti na Bible kra kan se, ne ode ne ho tu nipa so ne no me no. No me nka ne ode ne ho tu nipa so. Tie, Bible se no me enka ne ode ne ho tu nipa so. Curse be unto those who trust in human beings. Our Bible ni mo kenkan. But se one kasa oye wo number 1 fan. Se nipa nyina se wonya wan kasa ka chon so ye. You are your number 1 fan. Maybe tie me number 1 fan pa. Anything e binim ka se na ko edi o ma no ho mana ni o. Yes. I won't wait for someone to come and be singing those plauditory messages to me. Never. I have to do it myself. Anything me nya botre na no ye hia ma me bi o se wo de odi no nya botre bo. Yes. I was say me nya botre na me bo me ankasa me din. Na me dan me din no. I won't wait for someone to come sing praises and worship. I won't wait for someone to come and be singing appellations. No, I must do it myself. Inti nano pay, and that day, and that being the 3rd day of February 2022. One kasa kachira won say, oh you're the 4. Kachira won say ungu. Kachira won say ungu abra o time on so ye. Kachira won say, e dan no be sibi. Kachira won say, suku no be kobi. Kachira won say won so be ware. Kachira wo ho say on so so besi wie. Declare positive vibes for yourself. Na ebebem. Me say be den ebebem. I know to be patch all that into yan why in Sadia mame. Some 28 minutes after 7 live on your family favorite radio station AHENKAN933.3 FM. Jumedia uguso utie ne Maakye free sabre. Ekopim say non do ebebone de.
On my Ghana moon 7 years sinkunya ye de my home. And it's catcher won't say you are an intelligent, you are good looking, you are unique in your own way. Don't wait for someone to come and tell you say we are intelligent, we are unique. No, tell yourself. Catch that one kasa ho. Me da sibebre. Come on. Da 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 da. Now, when you say me no eka say Captain Smart, you're detaining no. And run national security operatives. One more ekokoche no, detaining no. And you're non kwa one abrantia where ni producer GH boy. Yet you won't be na. Ya grant you omo bail. As someone is saying. Oh, so for one some or the eye trap ya. Minim Kobike. You are in the spirit this morning. I don't know why I knew we na wobo. But I can't sempa. I knew I can't sempa. Yera Kwame impianim. Samo kaino Kwame impianim. Was one of the and ya di obefre MPB honorable because as soon as by your mother na di wa Ghana ha no mo nsem fata honorable. Into ono the on flu be honorable. Sans so and as speaker of parliament Kabila catch and say who be here so be resign. Tali say si nyume no so mame. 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 Let's go. Let's go. Baby. High spirit. Never say never. Never. Never can on a baby mo. It's in Subium. It's in Subium. Never can a baby. It's in Subium. I just see a native of your bedroom. It's in Subium. I just see a native of your bedroom. It's in Subium. Baby, I'll be in my deep bar. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo ate ediba AHENKAN933 FM. Na 11 no so da so konkon ho yegusu ayedi ho enkomo enra na enya senketwa ewo Takoradi na wo Takoradi Youth Center na enya senketwa MPP for the Fabin NDC for the Afenifa unu say enra wo mo town hall meeting ne de NDC for Kobi na me say tough time wo mo de ma wo mo na enya senketwa o mo de tube nkum na mo de atunifa o mo de tube nkum na de atunifa eno na ye friend town hall meeting enye ne ombese koye no kufu dia ha no David omo ma wo mo opposition tough opposition emo mo hu say yes inti 11 nso ho komo ya de da so a ekonkon ho ayegusu ayedi na yewura kwasi prat enso so akasa de afa ho che se 11 no se si ade ababe te se akobam no ebetimi asa tipaye yafunu yade ene ne keka ho ni nyina eye 11 akobam na unim se osofu obi nim so aposifo ache no na ma fine no 1200 Ghana cedis 1200 Ghana cedis adan ya yese or the siren akobo ne V8 mu siren enje se wo ba beka se minister bi na eba aposifo ache ne se da bi oye osofo siren de o de ye den wo kam oye posini ana oye military officer bi debi and it's ya finding 1200 wetua nanimu hancho wode kodi fie Captain Smart so na ya charge no yese sika bi asa extortion bi wode nkrofo bi dinya kwagigi sika allegedly because until proven by a competent court of jurisdiction no we have no right to say ye no kre say wakwaje nkrofo sika but that is near ebobo eba enono me no ka say oma granting a bill endre nyina ade be chinde no na te say ye hwehwehwe mu a ye checks ne kire say what the national security for office but ebinim so kire say no kure bia enim
whether or da ho wa na ho no ye che no national security for che no ya granting the bill aseda enkoma erade ma me nka we say ensɛmtwerɛ ni bi ani hɔ no ma ɔyɛ above the law meti ha yi emra no sɛ me fom a ɛwɔ sɛ yɛkɔ test hwɛ sɛ ma fom anaa me mfom yɛ but ye mfa nso nhyɛ yɛtiri mu sɛ ye adeɛ bi just to put fear in other people ye mu bi no saa nneɛma na mo yɛ no enkonkosi baabia enkanya no ntum adeɛ na ɛkɔ so wɔ Ghana no a ɛnyɛ no yɛbɛkɔ so aka and if you think say you make you party unpopular whatever and you have access to the security apparatus and it also be molested or they be put fear and panic in some people you lie bad because ukuye ina ne ka de akere we need to free asase aban no nimu a I am not holding brief for Captain Smart say wa fom mra no a yemfa mra ni no but ye mane nya say ye feel say because ye tie obi ho onkekan wa obi ho onkekan wa but ye mane nya say afei die ono no kyerɛ me ntimi so me kyerɛ no a saa de no tan o kyerɛ me ntimi so me kyerɛ no sɛ me be ma eno enkosi hwe so what you say. And if you look at the background of the story and then afei na aba abonten no a enye na sem isi yache but the question is why now eno ne asem wa yebisa yen konko fa de obon krata mbo so no mfa ema on wadwen kyerɛ no betumi dia fa 0594 841044 0594 841044 mami read the message we all say don't give up sang say Richard when give you up opese obabeye sikani so a eye adwumaden don't give up. I don't know why this message this morning one for baby a woka amfa nka ho but ye da se bebre nyame hirawo why baby a wubutu bia nyame hirawo we are not giving up today, we are not giving up tomorrow, and we will continue to be there strong and vibrant, resilient as well. So what I say, and if you trust me on that, we are not giving up today, we won't give up tomorrow, and we are not giving up at all until say any pebianim be guase. We are not giving up. Trust us on that. And penny for mama kwaba. Yeah, do so. Mumpu mbako die. Nyamiadom. Now say. Nyamiadom men so me ho ye pa. Okay. Na captain dia ndra mo tie on. Sure. Tie na. I'm so ahead then. See businessman bi na. Oh yes, a businessman say wo pe ohinadi. Anya say e sonko kra from ne me so mate no. Yeah, pe de me kenkan ne de explanation me mate no. Sa na tie. Omo say businessman bi a wo pe ohinadi wo the krum. Na Mr. Captain kire say papa no. O ni details bi. Sa ni details na wo no. Say o mani leaki a. Eni ya che say akunya na bebo no. Ti gi say wo sorti. Ti ska na be buy in batches. First batch sika wo ho, second batch sika wo ho. Oh, I see. Third batch sika wo ho. Ni ya ka nyina ye allege. Yes, it is alleged. The yati room ni bi ni ye ka kire mu. Asam de ba enkekan wo ho. Yeah. Akwa se obi ewu Ghana ha mi hu se obi ewu am ya age atum se nyame na frɛ no. Aberewa kra ewu obi ne kun no. Aha. Ghana ha de yen yesu ba no. Yesu ba no. Yeah, say jantu batches no ogigi duru ba bi no. Na yes papa na ni ya aba ne ho so. No se da bi, se de ade kwa ya akobone. Nti yes se de ko ba ye na afi na papa na ni abre pay demand no. Sa yes o chairman so nyo no kwa na enjoy ye. Nti de one na enjoy ye no. Akoya twema me ntwe mo mienu ntem. Wa ma me o ma me. Wa ma me me ma wo. Wa ma me me ma wo. Ane ye yemfa nko. Oh, I see. Aha, na akowie sa. I see. Eti Eti ye fa ne say adepap epe ohene ana ohema adi e na vrungo na ebi adepa abehwie afia mpofo ankwan aguda edi enim so da no kra ne bufu yokohwie afia mpofo ankwan aguye na meme be kan say adepa okopo ohene adi wo na vrungo na wo bufu ya ukohwie afia ankwan aguye no se unim se be kan wabonten a enkrofo kwa begina so ayemfa konwane mawo sa na adepa ye se sa na tie de a ene obo je kakra yi na kan anu tum meka na sa asem kro no anso no so unim hu bi
enti meji ye na wo se me nso me be so to wahu se na be ya all come anu atum ni so ma be ka wo so anu atum simple ne ya be ka so oh ade pa be ka ye nyina anu atum nti no no e chire din enti me meji ye no e na me ka kire wo se adwen amedwen amanga na chama tiaso me nkwa mitiaso enti si ya sad boys na ye wade no yes e na ama we nyina akakọ ba no nye se opani nu akasa de otene ba bi ai ba panyin so de no wagim opani de o de no wagim bi enti afa de wate asese asem ne mena modde amla so de ayen de aya na ayen no I sronko from ni anankrofo bi kasa mo akwata honorable amakwata enya honorable amakwata issue no no they can say enya honorable amakwata issue no enya ni issue no eno no so talk wo eno so konko eno ni nyankoi hey adio Ghana for you Ejuma yo yenya ye na me meti hayi obi so agbo ewure mu ono so hwehwe mu a pebi dia betetare me adio Devi amunyina ma ya hu agbo mu yi oh but yenya ye hey ejuma yenya ye o ade de ebewu tio ade ba akwa ya na eya na tora bi a yen semtrofon so ye ka hu bi papa ye ka hu bi to the extent say akwa so osofo asofo bi numu ayo mo ho obi won mo se de binti na wo osofo so saa me so yes I'm also a man of God Bible school ni ma 3 times ye ko bi 3 years ye ko bi 1 year ye ko bi 6 months ma 3 times and I know that is why me pese some fake pastors ebe deceive Ghana for Ghana bra ye bre nyina fa dodo no agina fake pastors so and it na dey bia me dey asofo no it is not like metu eni esi asofo so ni wo mu bi and I know them so what you say akosi asema me kakra omo di we kura ba be ye yi kura what does it we asofo a preach kira wo members ne say onye osoro abofo enti say church member bi timi kire asori ba bi we no a onso so bi etimi ato enso ye ba mu ane say o de no ba na akai wo say wo yo osofo nti hye wo ho so sikawia na ba na wo de na kai wo say wo yo osofo nti hye wo ho so enti enso ye da wo ene wo church member ne ntam say o no nyame adom wo ahohyeso honhom asofo na eni ahohyeso honhom no omo no obeti ese wa kire na we no wa kire na adware no wa kire na sa no wa kire na sra no a whole lot eno wo ho but asofo di bi no preach the kire omo members say omo kura de omo ni bone ono no ye righteous or call heaven anything as asem to sofo no a enkofo timi ka say osofo pa but ye mo mate ase say before God you are a man anything you fra man of God e mo so te ase wo niam bi ho yen radio presenters yi no any TV presenters journalists as a whole ye mu bebre betena radio no so ade se ne ye niema keka ye nsem because ye de kron merade enso ntesa lo dia se entesa u betena microphone echi a obe painting picture na ma enipa nyina hu se ono no de se oni nyankopon kra ne da sori nra what ya se onso ye nipa enti ya moma yem preach mo monte ase say by virtue of you being a journalist doesn't make you a pious onso ubetumi agem krofu sikadi oh my goodness gracious me 8 years yes nyame adwobre omra captain ho na adwobre omra ya ye de yise nyame na yesre no magimeti aso so de magimeti aso di asembebo se Ghana na de ba kunu no de waye ntiti nyina ya beko fa ba wo se sakura ya beko fa ba ne akofa de abekyekyere wo se nuti na wo bobra no ahwe mu yi aboni yi no wo bobra no ahwe mu aboni yi na we obekum kra na enye nasem o na mekan but the question is why now ana obi beka sa fe ne kuru ana yema sa de ne de ya cap ne yema sa na ebugu bia wo ne mre anyways inti yenya informa court for no until proven by a competent court of jurisdiction no nya ye ka ni nyina adwen ne ye kire and ni nyina nso so allege ya issue disclaimer
ai mo nanti mu ma ye na fe yenko ma yama atiefo nyina achibiem na yama omo akwaba emfamla kasavidi tetreta wono mankasa endorse eno eye ahenkan 93.3 FM so Jumadi asugusu awutie eye Maakye da obonkrata agodo ayensa aka ne nidi animu no ana yebe yi ade ama wo no sade obe ya wo so usi dwa so na wo pebi mu akenkan ya wonu nsem agodo a edi akotene ewo eye oman konkono Ghana yimu ahanom na de amede esha say ye daily graphic da obokrata no o say eye truth no kre na accuracy every day nti no kre trodo entwanchia bia ni ma de hoto no so a woni hwamode biara da o ka no kre na ode aba no chem se CDD wonomo aye wonomo sovie bia wonomo ye no mahunu se enkura wodo a eben eye aman foforo so no anani aman foforo bohye oman konko Ghana nkuro ni binom a ene aman foforo bohye no bi so se ukobokina honom ni se na ye nkuro ni bi wonom ene bohye ewo honom saa wo kire se aban no hwe na wonyira ho bambo nsemu ewo saa miaye honom nya saa obi nka se pudu nhye wan hwe na akwakohye kwahye nso dia enti wotu aban nefo se ene asoya mo hwa pom ye ambambo nsemu so mo hwe no mo saa bia honom eban sanse na se de ekwoso nkrofo amahwi ahwe ya bokina ye huna no he ya omo so de ye no ma otwu namba okura timi disi wo mo enti wotu omfo na owie ye no osoafo a no so na hwe ensase ene fom agudi entotoye eso de atudwa esrese ye nyina ye moa na eye minerals commission no ye support won mo ye mpa ayi ehyan bi vehicle be se aduonu 20 ne fan support won mo du oka kire wan mo wo mo de akoma wo mo mpo enti wo mo de akoma o mo ko support okay kafra support kafra enti minerals commission no na enei o mo so ye land ministry no no makwa support wo mo na mka so oka kire se ye me support wo mo nka gold be bibira mutunu wo no mo ye na eza me support mo tiski agwakọ ne nke ye eza me support nke na ka no pa mu beti mo doi we de mo adobre o na owie ya no ana na nado danko akufu ado ni mfonyini wa ha na buku bia da akura ni mu no anya buku ketwa enti buku enya na Ghana ho nsem gumi na no mehwe ayi bi nya ni nyina mehwe picture bi wohu ana omatwa Donald Trump aba ana omode na nado so ato one side editing editing ana books ya there be editing na office ntisa na books no betumi aduru sa o what am say ministers nkwa 100 something adam say na office e don dey keep our records no say nti ne chief of staff or no ye in charge of all the appointees ni nyina that's say open a file about appointee bia chief of staff office na obehunu no ba say ono na wo hwe omo a ya appoint om ni nyina CEO ne wan no chief of staff na he om nyina so and into won call company office nkonkoku appointee bi file enti krata ba ko kra na ne ho krata de se bi da ne ho but the omu twa ba re omu enti wo de se krata ne bi da ne ho afa compare ona krata de bu ne ho na eju de wo de ya azumi say ya no kontena chief of staff honom anini ya hwenti chief of staff enkwan krata we nyina egu na ni krata we nyina egu ani oba be sia say o wonye ni bagito o deputy simienu Ghana de ba ne say ya mfa niam gu nkrata mo fazi so de ya wa bio yes ministers for the yesum no ho ya won nkrata papa CEO for the yesum no ho hey ene ma no bere atare na o de ye wi no eno o hye de ba ha no ayie no ba ye free ha no he onom kwhia ye say o free ha na no onom kwhia eni ahemfofo no no makwa kwhia yi ana waka che na nanom say nananom Ghana ni said no me kono nkoye o ma ye bia na so 11 wey wa be tamfo bia medwene ho amenti ase minim so mo sheda na mbo no bla ni o minim eto watete economy no na me se yamfa to kakra mra na nka ye ntua 11 kakra bi na nanom 11 kakra bi ya na me se ke yanyu ntu na we ye ntua
Egofo so mo di ase. Tinana mo de mo nkọ na mo ne mu kromfo no kọ kasa. Kromafo no. Mo nka cho mo say to na de chekere man. Without a tour, Ghana timi kọ ba bia. Ghana be yese ya ti. Mesra mo nkọ kan kire mo say 11 dey ya de pa. Ana na dan kwa Akufo-Addo. Aka kire na nan mahemfofo bi ono mahia ne mpanyfo bi. Obo mu nkire mu de kire wo ne mo. Na owie ye no. Ana Mr. White, Nje White ni futi sam ni owura kenofori ata. Aso ni fonyi da ha. Ana o se na kasa mre sika ne ntoto e nyina meme wo ne wo. Ebia nkiremu no unhu ni ye se wahu. Enti na wo de se adwuma ne hia mensa no. Ma me nkire mu nkire wo mo. Mo ma me nkire mo. Mo ga se ebla so se ye gigi sika de ye o mani ye o. Ghana fo bla so. Yen ni betuatua ne de ye o mani ye. Yen tua ne nya o mani kama mamo. Ye be ye kama. We dim bra kakra bi. Mu de mu tua 11 kakra bi. Behu yansa no nyuma enti wei ayo soafo no social skasam tutua so ena odi BP de na dan kwa Akufo-Addo so ka che nana no mo enso e wode boka tai mu na yesi eye professor avocat simanya di ni ye avocat dabi o nya avocat professor avocat okay can honor no ye vice chancellor University of Uniba. No, yes, University of, is it education? Yeah, education. University of Education. Now, I told just say, ye ni free so. Me no ka say Krobi was so as vice chancellor. No, yeah, professor. No, to so your Roman father say you could have your father. Yeah. Afro Bruni. Your friends say. Afro Bruni na tisi sia. But omo dey asem omo ye ni free so so ntene ho ase. And what they call court. In the see a high court so say. Yes, I'm finding vice chancellor. The question you be say, Professor Afu Bruni no atisu sisiano. Ono ye kopamono ana. Because ono so mampani ne boni din. Hey. It meaning say just say. Omanya na acting. Dabi. Wa confirm na nkasa. It meaning say just say ye Paro University de mano. Na ono so kokko ye eyidia o kokko ye o friend saying na sem wo court a na wo so afa ho na wakoyi wudie say ga act na wo say nka ama obi act confuse e be nhwe mu awia na sa but the o he on act o gba adwuma pa say substantive vice chancellor ani case ni be yire wo ho ya yire yo we a daily graphic da bokra tani mu nsam na no pay wo de baaye The Daily Statement the Obokrata na mede atua so no na the Daily Statement the Obokrata dia ba levy taxes won sem ya je binso oban Ghana mo na owura Gabi wo kire da kon ni fo ne eda hanom sei na wo che se brofo kasa wo se our taxes working for us ntino wo che se your taxes no ade a ebetimi aye adwuma enti wo che se levy no what the strong case bi dia ba wo che se nka yemwa na 11 no enye adwuma na etimi emwa owura Gabi yenim dada ogugu zeku Ajia bosu ko ba yenim na krata isa so dia ba watches aban no o ofadi mampanida oze o ofadi mampanida meso mekura dia nhwanim na mechiri o ofadi mampanida so dia ma na da yemi ya na obi wo fire president ya o pekasa dodo ile vi be boa wonka ile vi se be boa na wa kan no kra o se de be yenim na be boa mo nya na be kan nya na be kan ye man appointment o so won pe hwan Gabi ye man appointment o so yen chance ono kra waje appointment ono kwa appointment be buru be nwotwe e wo mampanya di brem o ye de facto prime minister say on say ka so be de facto prime minister at ase adwempa de facto prime minister at ase ise o chirim say de facto na ba be se o tigi se o chirim ni position kra ya so a vice president o de wotena ho Ghana is already position. This is all the fans. Hey, hurry up. I'm far Gabi, so I forget it. Of course, no bad form, cry. Forget it. If you don't get Gabi, then forget it. Aye. Gabi can't say impuna ni ipu. I say NDC abreso. Almost so time or no. I'm penny mails abreso no. Na de facto prime minister. Eye mi anka same wofa. Gwaku. Samuel Sichofa. Koku Anyidoho Debu I say Hess must roll and then the facto prime minister then and
wato nsuom isi ano ho kyere no person o soro gro so ne abona hwo ampani kufuo nso abreso de facto prime minister na ono so ye ayi oh I've forgotten the name people of papa edin sisi a so omunyere obi a obi obi a time ono so ye too powerful pa I'll look for him na obue ana omampani Mills Mahama breso so de facto prime minister Standogbe also fa akape hey na fa I tell you na ne ya no muma yenya yifo na sa wan national council of wan regional council of wan for no omo dia yenya wo mo fe omo ye rubber stamp keke go isi ya wo mo ne sa wo kra ya sa wo senior wan advisor mo ne ade ti mi nim sa regional wan for mo ye dai omo da omo di pe ni kwa omada no so ka ho reduce so kokra for na ifo wo munye dwumanti kokra unemployment no e omampani ayi dia ne kwadwo mpiani ye kwadwo mpiani mi kwadwo mpiani ono so no ye too powerful kufu abreso na be to dwa kra se o ka kira Alhaji ba ko no wuye no ai Ali Vice President Aliu Mahama ya Ali akachi Aliu Mahama pain ya say duru baby kwa na so no mu na Vice President kwadwo mpianim edin essence no so keke sa no you too powerful keke no powerful o say so na ba na wo so me say ntindi wato zoom ne ntabe mafo je se mre ana ayi JJ Rollins so abreso na ayi na ato dazi na ato dazi na chief of staff we are also sisi aga so onye powerful o sisi ado e powerful pa ye Gabi number 1 too powerful ya na dem I tell you yewra kwadwo mpianim ne time no oka tell say wo appointment no ye beje just ade enche so na statement di so ade enche so kra ade ache all kan na ye di ya adwuma ye baako na kufuo penasem keke I said the boo no ono so na kufuo your friend saying Mills penasem pa the boo eso kwa na nyo na chief of staff o no ro ye chief of staff o Mills abreso chief of staff yes no ye hwanpo John Henry Mate Newman. So now I can't go baby. Yemfa. Okay, go baby. Yeah. Dini sense so kwa. Hey Ghana. Masa, de facto prime ministers. Ibi aba Ghana nkasa. Mada Ghana. Montu aso Enti the daily statement abokrata no kroya so de aba we ho sam a water se enipa aduonu ensia 26 ena eye power cable bi collapse wadwa bi mu a je se amani paduonu nsia 26 yi wono ahwere wo mo kwan the daily statement obokrata no ade nsem wani afoforo bi na ba monten so anope na mayenko dwadie entoto yen kontabuo mu the business analyst the obokrata no onie wo say shaping economy decisions ana ode ba ye no wo kire mu say nana de dan kwa akufado wo chiman wasi ya hwema ne nsei ya hwema Ghana nsei o Ghana be ye na Ghana be ye nsu a si ye jejejeje to ni akeka de abomuo ni ye de aye ayi obo yi kakra bra dumasi kakra bra ni akeka mom ni afanya o ma ni ye na afie sanso ba mu nche se mu ma ye sika na mo pam ye enye na na dan kwa kufa do na ka we to wasi 11 no ye no na beboa yen eno a isi ani agenkwa bia wo ba bia biem agenkwa budget ni nya to nsuo mo batampa mu nyina ntimi amoa te de aya na aye no na no batampa no wasam te se awode no sa ope ya pe yi levi akọ rescue no hey year 2021 so epem ye no inflation no jampo ye ekọ soro anje chemu dumienu ani achiripo ensia 12.6% inflation no baby anu su koduru ye eno no ana ode ho asem de aba na yesi KGL for so omo ene eye NLA for wonom assign agreement omo akontiase apam enso so eho asetena na wonom chese eye mfie du entiase apam ana omo enso so
ɛde twerɛdeɛ si so asensan ɛho asɛm ɛda the business analyst the bokrata no enso emu anɔpa yi wɔde bi kan ho na ɔde baeɛ no wɔkyɛm sɛ ADB bank fo ɛno yɛ akuafoɔ bank kɛseɛ paa yɛso ɔmo so atumi abɔ mmɔden anya mfasoɔ sɛ bum afempinu ne aduonu baako no mfasoɔ no ɔagye kyɛmu no aduɔson ɛnwɔtwe 78% ɛna wɔnom so atumi anyaayɛ ɛna ɔde ho asɛm ɛde aba the business analyst the bokrata no mu nsɛm Ghanaian Times GT the Obokrata na mede eltoa so na Ghanaian Times katafa to so dunsia wɔkyerɛ sɛ land commission no de shine back akwaduonu akɔma minerals commission sɛ wɔnom nge na wɔmfa endi dwuma original po ne ne nkɔfoɔ na Ghanaian Times the Obokrata no kura de aba wɔkyerɛ sɛ ECOWAS ndei wɔnom ebɛkɔ state summit ewo nkrampo ne mantame na due ya ho sam ewo Ghanaian Times GT de Obokrata no emwo na Mr White nimfo ni da ha ne sipers no no maybe opias verse na to sipers no da ne moma so kokrafo no mo sipers wa hye ne White kura ne mic ene jasima wo kan say hello Ghana for muntie na hello Ghana for media Zimbabwe ilani baba mwayada Mr White Keno for Riata finance minister was say hello Ghana for muntie na meka so Ghanaian Times the Obokrata to sunsun mu asima meka ne say ilevi se mojitum na yetetemo musika na kakran empuntu nyuma yede ba ya na nema bi yede ba no ye bebu nkonta de ate Ghana for enti wei ajenkwa wada na enti ilevi no ya ajenkwa beje Ghana enti obi de ho quotation aba wasi ilevi ngoma tire mienu yi mu miensa na yedi ilevi ho no kore enti Keno Foriata na akasa no ilevi na dani akuba sasa ilevi na dani akuba adani akuba ye fetwi keke uti yawo na yawo kon yawo ya akuba sasa madrasa akora munya bi na mu de agum no ba yeso wondra ho senior high school no ma hwe a nkwada no oba betena fie enti Keno Foriata na kasa wa say 11 wo ma be ye nkonta de ache Ghana for enti Ghana for mu hu omobo na mu me nsom na nja no Ghanaian Times GT de Obokrata no ba me gidi e say de omu ye na omo ma asem na ye tintin dede am ye wo hu yi ana mama ade na mu the thing is Andra na me I was going through budget no say still our budget me ntiase enti mu mu ana makan kakra edoso but me nya kwan ana makan kakra unsa o kan budget no fa bia ba bia kasa about revenue and expenditure no ho no Andra na me ka say wo hwe de we a omo a project budget no a omo expenditure sika ne momu no wo soro chen revenue mobilization no what you say omo yesa when you look at 2021 on budget na yenya deficit bi wo sika bi a yetwa to a pese yedie no na je say yedi mane boroso enu ti no ne wo so mo ka kire ni say ama gap aba beda ho enti sa gap no ne pese ye close but o project na wo ka kire Ghana for say 11 no baba be nya first class roads 11 no baba be nya hospitals ebe mayanya ebe mayanya B what project say 11 no the panacea to all the problems facing us and when it happens like that Ghana for will start questioning you say enti 11 no eno na eba be we nyina sika se na ubenya de afrim na ka tell say 6.7 billion Ghana cedis eno cry per annum ya afibia o enye say ene yenya 6.7 and achina yenya dabi ya afi enti then Ghana for be chance here bisa o say ye wo cocoa ye wo timber ye wo coffee ye wo shea butter ye cotton cry ye wo rubber ukwa chira ha omunia rubber ye dua enti sa sika na enya di film okọ northern region rosewood wo di container baako e di kwa aburu chira sika obenya nya sika ketwa but nkrofo smuggle
omo ani krampo ni ho omo ani ni ho enti Ghana for would then ask question yam be boss yi nyina say sika na munya free anu mu no e den na mo de yeye enti ekwan ya omo fa so formula na omo use ye call ahohiehia mu no ye no anuane maamo ye ti sasa de eno de botom sika na omo de yeye say de no na di nkrofo nya bi die dokomba omo de mo ankasa omo nkrofo oh that be enya entirely true we dey me kuro mana me wode omo de mo nkrofo oh okay ba me baby ana me won enya entirely true say omo baby me wode omo nkrofo mo de ma omo da bi na nuane na yesan a yes ana make say omo amfa ma omo nko nkrofo but enipa ni bi aduane omo nyae no na enya encouraging ya won mo ayese ye be chaduane ye no de nyame adom na ye wo kakredi enye ne no mo cheche ne be aha enti no ye tia na ya ka kire wo mo a ase unse utimi hia nipa bi utimi se we mu de ne mu o ya pa aha nya ka tom se ye se ye chaduane madam omo koje aduane no mo de ba na wo hwe aduane no a otna ase no wa hwe aduane ni din no wa dane akwasi ami sa atayere. And then I ask myself, is this Ghana? You beside and say, enti ye chaduane hot meal no any hot meal no any enti 11 no there they should stop projecting it to say it is the panacea to all the problems confronting us. 6.7 billion. Oh massa. We say 11 one. Oh. Then a month for can no grow. Omo kasa party ni makro omo ntiase. Omo ntiase 56% won. Omo ntiase omo ntiase. 56%. No kra boro. E boro la. Saon. Mo obi wo sa asoye ho omo hwe sika sam so a. Ono akora mpo no. Onte ne ho ase. Now what we say Ghana Revenue Authority so the krata bi ababonten say almost staff and get ready for implementation. Omo be implement say ye nya jib do ne tum omo be implement nti staff no they should get ready blah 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 and omo keka enti omo they are bent on making sure say I go through but omo ankasa MPP for ne ntiase o ye MPP ni a you have a future so person ba be lead party no e de ba ban mu a I was so sorry na wo kasa di tiase de omo ye no emoa mo fat into nipa bi ti say Alan Baumia si Baumia en comment wo ho da ntimi nka ho ntimi nka hwe fa na mi ano because ya kan nsagu na chi atoso mi enu okọ ayi himpu cape hoi ehon ka mo ya me na kwaje ni mguase mo so ade mo ana mo twere ma no ana okan ye okan wie ya na ne boss ko ya wese je no kore enu sei kana ho na so ya yehye ana wenso aba be ka bie obeka bie ana masa aba be de foforo aba sa enti wan ka aba kasa ho bie mo ba ka wanu atum atu be bi we isi a say wan hwa wa ba be ya sa ba wo liar we say de na ya be ya no kuru ya woni no huni ba wo liar na isi o mo frɛ no nkaka kakra mo person lose credibility onke na me de me kra de me ne pa de ya he e fa no do bia be ye papa me ka we kwantum tira ba bi mo ade aba na nchechero madiem cause unya be ka bi pe atamfo anya ho yo isi abeka say eye ya nyintuma amafo beka say na ade na wa na sa beka say na yeso wadi tro wo beka say nyanso a party for manso no benya amane ti bebla mama ne ema tiawa ne ba bi tiawa nti won ka ho ase won ka ho ase mo ntu aso yeah to me na me ko hu the Meridian ono so say the truth behind the news the Meridian the obokrata no ana wodi atudwe kire mu say ya papa na da hai captain osan yi da eda ha na mo kire mu say Captain Smart ani ya so ne pa achi o aso ne pa achi eja na kwa kwagina sende bia chese emu nsam nyina no wakuche de agu the Meridian the obokrata no enso emu na KGL groups ana mo so atimi abomoden ane asio mo hwe loto so dwumadie so NLA National Lottery Authority for omo edo omo sa ashanti ase apam ase a omo kire se betimi aboa masika buti betimi apiem 1 billion Ghana cedis
we the Meridian da obokrata munsem Supreme newspaper and amede to na Supreme krata ediaba wo de owura Captain Smart infoni abeto adwempa dikan aboso deda na watresa youth employment agency for wadom cheso mba betete unemployment so ewo oti region ti adesha won mo oti region mebunu no wo menya adwuma aye na tese unemployment na so atete oti region na krata esan so de aba watresa ende ahemfo akasemienu ena wonomode aba watresa wo munni ekwan bia ewo eye boteman ensase eho ehwo no makatafa to so miensa ewo Supreme newspaper de bakata watresa owura bia ne dindi Edem agbana wakoya yede ama Saint Edem agbana deputy NDC youth organizer. Okay. Watresa wakoya yede ama Saint Anthony Hospital ya eno aya na woda na odie na chese wakoche wo mo ade Supreme newspaper de obokrata no ene de nsem wani afoforo bi aba mbonten so anope truth and integrity. Okay. Truth and integrity. Na me hu ni ye na the Vanguard da obokrata na sam na making the Vanguard na wotra say ugo piemu asante mantem abosomtwe baby a lake bosomtwe no no ani a natural lake I mo na education minister yeah mrashe bedwani wo ho no na sa lake we mekai school time secondary school cadet omde ekotwa ho hia ye wura mu anopa be se no nsia ye pie anwumre no nwotwe ne ye wie na bia bubu ye de elupren ko hwe bi wo ngudam enya agro eso papa me wie na mabubu na eno ani yese kokohwe sika hwe ani moja amanfo kikagu wo honom no omde abo ani ayefo ho ensensem bi bubo ho enti the Vanguard obokrata no eno no atimi eye board okokotwitwa ho mfonyi nyina de abatu otimi si abo obi ani mama nanim nyina muntum enya agro obi so na chese wa se ya hwe ntantan so no so tiam ya sebo the Vanguard obokrata no kopebi na kenkan na mahama ankane Ghana mampan Islam se jata ana wane yewura ankane delete John Fifi Atamos fonyini womotwa abai na wo mie na komiti apam no mudi nkomo ana wo se akora ukonsam achi no party no emu aye bibi owo nkoye kura we de fa samad beta ye chi yeserew ni yenya asumdie se de ye nyimu se wo de asumdie nyene no ana wo se akora de mate mwana na momia ambekon enyo na kan wala na momia ambekon Ghana for no eti yewra John Domani mama se NDC no hiankabom mo ana muta enkane delete Fifi Atamos achi mo ana muta na chi ni mo amusa mo wona afa ni nyina no braso se sisian mo nyina mo ka mo bom se praye wo wi ba ko a na wo de gra na abu na mom se wo ka ni nyina bom a wo chim no nwan no wo ba ye ne de posa no anya de se bebu to sisian mo nyina mo hiankabom NDC na matimi de adinkunim eho ansem na wono so akuchiri di aba na owura aya Musafa Hamid wono na wokọ aya MP a se wona wo MP hono wono so na ja wone adehye no maka hia ana omudi nkomo hwa kwayo mafa so metima toto nioma ama nioma akonkan na wo wie no na osa akọ aya otumfo te kokọ so sedutu ababi opemso adamon so wa santimantamu okọ na wone asantiwura asantimawura akodi nkomo ana onso asantimawura so ahyira no ahye ne de se na dwuma a woye no wonye ne ho nye pa na emmoamoman enko nanim atim kwana na ada ha na do dan ko akufu ado Ghana man panyi se 11 no eno oman ani da so ena ode aba the Vanguard the obokrata ni munsem eni Daybreak the obokrata na mede to aso na Daybreak the obokrata na asanso de aba ne nsem akodo ya boboso na nado dan kwa kufu ado show boy achenkwana na wonu bremi phone da ha watrasa 11 no ebetimi aboa nyema bi a atoto sini wo manyi na KGL fonso wonomo ene eye National Lottery Authority fo akosan apam no no hunsam ewo ha no sei na Captain Smart owura esofo ni da ha no sei a
ne nsensem ya wacha se wono mo nsa so ne mu sam day break de obakra tentin sam ayedi kan bobo so na day break kure ya esan so de aba ni nyina kura etwa no ho kata no ni na aba na ayi mama daily guide na o se eja atofie mama eye obi ne yire ena ni okunu oyere ema na nanom onu mu nyina tim keja obi enu otim nya no tididi mu nipa nan jana hye omu nyina adwere be ena odi aba se di aka ni nyina ya kenkan de na ayi the anko wahu the anko the anko non so bada bay bada be ni was he reviewing the truth to ono no kra na odi aba to odanda no kwani ni na kukuda mfo bi odo magu ya pa ya papa wo mo chama wo o de chama ya ba chama general ana ayi ora Paul aduma kunsu wo ayi hunters, how can hunters be hunted? How can journalist appointees who now have become hunters, how can they be hunted? So that is the question Kojo Mpianim is asking. Chop. The journalists are expected to be on the nerves, try to put the politicians on their toes. But now they are being given juicy appointments. How do you expect those who are supposed to be hunters to hunt their own paymasters? Okay. So hunters can never be hunted. Timi mo ntofa ho. Pacho mo ntofa. Nti brofo ne tintin ni nyina no mo aye mo hwani no. Owura Kwajo mpianim. We kwaku Kwame ana Kwajo. Di okasa na ye Kwame mpianim. Kwame mpianim na ekasa asisi. Kwame mpianim na ekasa yi. Aha, na wo say. Sam drofo ni biri mu onu ma. Amafu. Ye be ko mu yam. Sisi aye ma obi so a ne ye na kwahye baabi. Juicy appointment. Aha. Ne ye na kwahye ase wo. Koye board of one board member. Ebi class ye mo chairman na gaza. Na ye de mo sa. Wo se sa fo su ye semtwerefo. Na mo semtwerefo so. Ka mo de akaja. Mo de aban no ma wo ye no na mo ka. De onya ye no na mo ka. Na sisi ya ye de wakɔhye baabi a aban betua wo kai. Nti aban ye bibi a tu betimi aka. Na wo ka wi akɔgye waketua no wa. Ano ni asem kase ya. Ho de betua aka. But you know why? Ji se woka. Obi nye nsemkyero ni nye yie da. So say nsemkyero dwuma kwa na maye me de ayeye. Ebi nsi wo Ghana da. O pay esen. Wo nsemkyero ni wo pay esen. Oh. See sa wo ba ko. Until say empanimfo be ma mani akɔ nsemkyero dwuma no ho. Na omo aye ne ohye se ohwe na untumi ntua wadwumayefo car ye ma wo license e ma wo mie radio station ana radio station no ubia fa adwumayefo a ofo se ubetimi atua wo mo eka nti the number of employees a ubetimi atua mo ka fa wo mo eka no nso so no e wo se ye pege amount bi certain amount bi e de to ho untumi mfiri upemu ntua eka bi a wope what you say nti omo ye ne saa na omo momani ko ho a afa you won't see say radio no abey flooded say baby abefa bi a radio station ho baby abefa bi a but the question you bisa ne say ensem trofo no omo ye adwuma radio stations ne TV stations no say na etua wo mo but say ampa wo pa adwuma ene e wo no pa yentuaka ensem adwuma almost so na they are expected to be the watchdogs ento nipa ye hwe anim so be watchdog na obeye neutral aka no kre no e komode no na se onipa na okoka na asem no a ono no akwakoye neutral no onipa na okoye neutral won ntem no ono nso na dwete wo no ho obetimi aye neutral asem ontumi because we neutral ni wi a obedi neutral no ubetwitwa neutral dia kogu yi chance mu okwa ameseme yire mepacho madwuma no yesi minye neutral enti mi di neutral chance ma dia ba twesi jabs no yeni but ogbon mi so betima ye neutral na betim dia yiyi Ghana ha
ene Ghana yi Udi no kura. ene Ghana yi ana Eh. bia ni Ghana foforo asem na wo kan Sa. Ghana yi a yewo mu yi pa dia oboa ekom be wiwa ma obewu wo be say prophet no a owu ye no wo de ka ye be dan ne ka no hwe ene Ghana so be ye neutral wo be gina mfimfin agbo ndc achi agbo MPP achi na wadi yie Obo the method is now frustrations here do be come no o ye process you hwade o wo so okay wo be neutral be gina mfimfin wo be bowe say wo be so ye company so company ne our district mu district ne say politicians na ye in charge okay be frustrate woman ayasem be frustrate woman na de am ya no say sa afo ya so no mo so say ebie stations yi na mo say fa yadwuma eyi so for one aka na mo nsa ntua ye ka memeti yi politician bi wo pe me den adan ya o pe so aka wanu tum enti wo twe afiri ahenkan de wakɔ ne ho no what is sika puapuan for the first 6 months owi a waka wanu atum dio o ga say da form na wo asem yo o hwe dwete no na wo hwe conditions yegu ho na o de compare enema bi na wo hwe se de enema ekɔ a nyame amamu asem be din pa o se ye beti na agosi ade padu maase abusia want to me eh ono de o blog o unto the o blog o hey unto the o blog o mother blog wa no wan hwe yi na wo hwe se ne system ne te na wo de compare nioma bi na wo hwe omo nso de yi a ode abesi ho pofo de no muntua o se na ye muntua enso ope waka wanu atum de obetua baji aka wanu atum hwe obewunu movement challenge me movement mo musuban movement TV stronger than apartheid obo so na wote ho no afei they say mahusa o ma she diba obi aho adanse movement ho David wuntumi diba omi aho adanse enye izo obo safi akosi ade padu ma sete ho a wo diba omi aho adanse sa e de wo hunu bibi o de diba omi aho adanse pa Father, who say man no dey? Oh, I see. Mother, who see card here say? Chicken thing. And then anope ya wo nia wo ye adwuma age ne bosumi nyina no. Anope ya. Obi dey breakfast. Ai. Oh, to was a neutral. Neutral no just jaso. Oh, but me I believe in that. We hear nyame adom keke. Nyame adom o. We wura da bi mu pa me abie sika bi so a kire wa. Anka wa we a wo ba, obeka se nana ngro ne shu mra ne tafere ho. Hwe. Nyame ne kwekure nipa mu kaka. Enjoyment. Enye ize o. Enye ize. Muna mo ble. Because ne ka kosie nyina no nso ye sika. Sika ne be ma. Ka se awurade, odum obi an ne so ne de. Sika ne be ma. Oh. Kayo. Bata be fa. Sesi. Ba me de ne se mo fa ya mo ntu o mo ka. Eno ne asem. Politicians no. Mo fa sam twafo na adwuma mo de ye an mo afo mo so maye madwuma. O me campaign ma mo ntu o mo ka. Ba se ebi ha ya na ejina wo nsam twiro ni nso so. Se ne o carry wo ho. What you say? Yo obu ho no mo ono wa na adwen se oye boot liquor. Wa fa adwuma mu all right. But o mani hu say do na adwuma no fa wo no what you say so obeye. But onye like on ya basa o se on krofo bi ho no mo a o mo ya hohwehwe. Okay. Te say papa we na afu adwuma mu. Papa na damfo nye wadamfo. Okay. What you say? Okay. Se papa ne ma wo kwan se obetimi ni madamfo ya adamfo a fine. Enti onkomodie ni nyina wo se siwu ne papa ne ho. But wo ye wa say papa ne wa adamfo nti no onso do ho be hyehye wo mo a obegu ho ani mo ase. Se mawie wa ho. Mame na wase na fe ye ntoa so ewo eha
no more yɛbɛkɔ ahoma no so ne akɔhyɛ yɛn nkɔmɔ twetwe ase yɛ ne yɛwura David Opoku Boahen ɔno ɛna advocate for good governance and proper democracy ɔpani ɛna ɛyɛ wɔn executive director ɔde nsɛm bi ato dwa nti yɛbɛkɔ na yɛne na akɔbɔ nkɔmɔ ɛde afa MMDCs ɛho yɛwura wote yɛn ka ahenka no fam so ni yɛamo akye amo akɔ aba na umpo mbɔkɔ deɛ yɛda awurade ase na wo se MMDCs yɛnyɛ ɔmo dɛn But we see what here for. The custom and bar, and I'm busy once and by now advocate for the general say more over penny and you re-elected will be around Roman MP this year if the MPP wants to break the 8 as you say. Then, no, maybe be a course you but you show me one kind last year, and I'll be two when you say. And I'm busy for a mother. Some Munko my son and more municipalities in my district. Munko crazy jobs. Oh, I feel one more can say, Mobile said, we need government business, we need government business. We need government agreement, we need yourself, you're fine, man. Mobile Cressa. But as I said, I go to my I'm more than myself. I want to cost my cost. You know, my buying idiot. As MC, DC, one of us, now we are creative. No more, no more, I'm bossing at the Yahoo. Osaka said, regional minister, say, I'm almost sure. Almost so much to the regional minister, Nasi minister, was the best MMDC, Diana, I should see me a question or maybe on Jabana. I'm a name at that to talk. I'm on good to Abaho, Abaho. If you say, we are MMDC, not sending me a catcher, or any ceremony, I demand. But now say in farmer, so could be said, my and so could be said. And town is not being shot near Cassisi. I won't say go for your heart for Montana. Position and maybe shoot the Momina. Now, Amagana, a new Mafa. It is true, say, would be a obey you might be on to me, yes, madam. This is my time. I'm a penny train, I'm a 2 years to the Swansa. Short now, not one minute class. How many power? The Basana, it is surely back more say, but Smith you are Malapa class. It is no queen. I was a government business, and I'm quiet. And on yet, political, we are NDC, we are MPP, we are CPP, we are won't be on. And so, yes, I say one penny, the work now, I'm ransom of coin, and money elected, and money selected, and also nominated MMDC. Now, 2 members of the assembly, no, it may a flash now with me every year. DC and MC. And if you say we be around or you underperform, once you must say a seno. If you can't say what town class, one could traffic because you go on the political parties or a beer or Monco for one Saturday, you can't say Bassa. It was a party in the double body. Now, so Homa, and people wouldn't know Homa Amagana. It is to be one Amagana home. No, I train the party, now one train me. Also, what I'm saying. I feel here is pressure be too free. Political parties, you know, our party faithful to the every where you should, and also you can say the 2 trap. So pressure, who now, I know a month will be the map, MCDCs now, and only as I in the 2 trap. This is animal. What I know, a month for a police here, not now to be around the year. So, go public office now, or the public office, and Yama. The car is the personal team. I don't think that standing when I was here social. There should be a monitoring team, and as a performance team be now assessment I'll say immediately until the assessment of course now we are underperforming immediately say more procedure or leave. The money for over. Because the Emma performance at the NMC digital level and municipal level. Intimi enya ni mapapa ama ni na kuntu intimi ema because gata se he if female go for say papa I will say ye kwani na ye ki aduma ye MP aduma na so na afoni 3 years go MP so na MP nye kwan so MP nye kwan MP ni ya say obetimi alobi abo MC no the MC ni asem members amo so ye kwan so su ye be papa we do enya ina the one the MC NDC so it's anyway na ye chat one ye di MP fuachi MP fuachi
whoever wants me to perform, we get to know, but in case of some more kind of, on time and Yasha, that will go on time Yasha if they really want to bring to it, just as they say. Okay, and the okay, is it something you are speaking from an experience, and now a foot to be keke, and I would the airman penny for? And the question is, research, if you calculate me, and I show this, research your call, municipal commission, okay, so we were minister, and you are now, baby, I'm assuming MC, not anything. You will say, baby, we can't know, we just be addressed to go and address the name of me a credit. It will know a human being. Now, you will see at the man, research at the man here was Haka. So, what is that? What be an effort to announce to me? I want you to take your president from. Be the MC, maybe I can address it. What can MC not yet? You can see a part. What attack you, attack you. Now, what the next to be also in a moon, then I think I said the man. I didn't know what you it is to be said, government business, meaning the name say, Abano. I don't know what to know, or you feel about what I'm sharing this evening. On one person, drink or you say, we are a DC action. It will be sunny. And I say, as a member, I will watch it. It is sent to my son's party. It's all your work that we have research. Who are baby, who are called now, we went to coaching directors. They will tell you what you're supposed to do. Everyone go to the back for Abraham. Now, they can say, but they go create jobs. Not just say there's something for them. I'm making them create jobs within the municipality. Why are they not creating? Until you go to your research, I ask here. Why are they not creating? So I say, create jobs there. There's something there. So, something now. You go to I assume you get better. I'm a Ghana for them. I say, eventually, but we say. Chicago do Omunya. So we address it. Chicago do Omunya. Nkuna was in Korea, I said, MC in Korea, I said, we get tax, we be pa. Allowance, Homa, MC in DC. I said, no, we can't argue and also. Since over here, I'm going to the Biana meeting, no connect to meeting. The Sumu meeting away. Go how, all my humantum. All the BBS, all my humantum. You call you couldn't send me now, all my humantum, over the committee, you should meet your boy. Now we can't. Then there's so much between me. I say, my boss was also meeting me. Meeting will be also committee and work on what to Omuko Dimantum. So quite short and not have a small say coffee. So could Dimantum now who we have but in their performance review. And a big relationship with the for me, stakeholders also from then also almost send me in the idea. I say NBC for the share. Me and also no one me also here. No one creative there. Immediately no. I saw my opinion. Between one is some again. So, among a quarter. Now, service of the young one, I go to Lent Alpha. They didn't do every Amanfo. And what's a million? Okay. Yera ma yena se uncheche muni mu ada house sia nti bibia ni ebesa ba bi mu adaroma. Okay. Nti opani anen ko twetwe nkomo yi ono e na ye executive director edema advocate for good governance and proper democracy. Yera David Opokubu Ahen ene ko twetwe nkomo no. Some 31 minutes after 8 live on AHENKAN 93.3 FM. If I told my young coding come away, Emra Sia, you are Nafi Yantua Jumedian. So I've been to me the Abba 0594841044 0594841044. Me pacho for Adrian Channel Fabrana Yankin Kan Fama Yankona Yane Openi our nona or that unique diploma college. Ano. Enko twetwe nkomo sisi ayira anopai ya mo ache mpom boko de nyame adom pata na so nyame adom me so me ho ye papa unique diploma hoboko de nyame adom hoboko. Okay anopai obi tie yen a obi sase unique diploma wate na ye ba no school so etete sa no so edoso pa na denti na omra unique diploma say na bechichiri mu akire sa nipa no yo aja me da se bebre na mefa sa akonya we so na me de etia etiefo na titiri omo a omo gidi ewo yemu a omo ne edidwuma efi 2009 aya back modan ha na ya be run diploma courses e be senior high courses e be si sa bia egusu aye bodwuma wadre ewo akimodan ha no
metia sankofo ni na sɛ ne wo kan no yɛnna anim sɛ ɔman bia mpuntuo no ɛgyina adesua so sɛ adesua nka ho a ɛbɛyɛ dimpa sɛ ɔman no bɛtumi atu mpɔn enti yɛde asi yɛn serɛ so sɛ yɛbɛboa ama akemmɔdan ɛne ne mpatam ɛne mpo ɔman Ghana atumi atu mpɔn ɛba ɛhoma sua ɛso ɛno nti na wohumi wɔ ha ɛnanɔpa yi sɛ bɛbɛkasa kakraa bi na makyerɛkyerɛ nneɛma a yɛyɛ ne diploma college yɛyɛ na sɛdeɛ me nsɛm mmerɛ koraa no yɛwɔ products mmienu a yɛrane ɛwɔ unique diploma college sesei a no mepɛ sɛ mɛkasa afa ɛyɛ wasi anaasɛ ɛyɛ novdec registration a ɛyɛ 2022 a ɛkɔ so no na ɛda foforɔ a mɛsan ba ha no na mafa diploma courses no na makyerɛkyerɛ no nso mu yie sɛnea ɛbɛyɛ a ɛtiefo bɛtumi anya so ɛmfa soɔ. Okay, nti wadaroma ne deɛ no bɛtumi ahyɛ ase akyerɛkyerɛ mu de akyerɛ yɛn. Yo, meda ase bebree. Dwumadi a Unique Diploma College ɛde asi yɛn srɛ so sɛ yɛbɛyɛ ne aboa ama akemmɔdan ɛne ne mpatam ne ɔman na etu mpɔn ɛne sɛ yɛbɛ provide quality tuition ama wɔn a wɔn awie ɛyɛ junior high school na wɔnya akwanya ɛkɔ senior high school na mpo ebia na biribi nti ɛbra a wɔwie senior high school no when to me I'm making the grades or pedo to me they are so akɔ tertiary institution ebia na kɔba sɛ ne math science english and I say 1 or 2 elective anko yi yɛba unique diploma college I feel when akwanya sɛ yɛbɛ register students a ɔmo pɛ sɛ ɔmo kɔtro wasi no de yɛkɔtena secondary school hɔ yɛtena hɔ 2 terms na wa register na wa share uniform na wa tro wasi sɛnea ɛbɛyɛ a grace na open no obetumi anya na anya saa akonya ne sɛ yɛbɛtumi register students a ɔmo pɛ sɛ ɔmo register wasi na ɔmo tro ɛwɔ institution a ɛwɔ center na ɔmo tumi anya result a ɔmo hwɛ ɛno nso ɛnkanfo an yɛsan so wɔ wɔn a ebia na yɛ mathematics pɛ ɛna wanya grace ni na yɛ mathematics pɛ papa du time bia ɔhwɛ obi result a obusa ho questions bebree utumi say AB English F AB integrated science F no obusa ho say nipa kono aso anya brofo ya do tro economics ne BM ne general arts courses ne ade na ina onya AAE na ye na English nkwa kwa F na akoba say AB ya na teacher ni a o handle no was class no English class no na ebia na wambo abofra no anase ebia na kwala no and developing interest e was a subject no ebra na owo basic level no na odi akọ secondary school mu etena wo se sa nipa kono ye boa no ye nka so nkotro wasi 8 subjects ni na nemu no e wo se ye ma no register sa subject na want to me enya no na ono nso atimi na kwanya na ono nso atimi atro enti me kese na me ka say obi a oye general arts obi a oye business obi a oye visual arts obi oye home economics obi oye agric obi oye general science enya keka ho ni na no ye classes ama sa students ya one year sa courses am boss na general arts business home econs visual arts agric science and then general science say elective na opa ho classes ekoso enne 3rd February yes share class ase on the 1st nti ye hwa be Monday ne share class ase Tuesday so ne share class ase fi sa time ye kunna no obetimi abaya so ye e wo Kwame Norway go filling station ho we do have that school papa ben pa na was album no so ase ye tertiary program ye hyehyɛ ene ye homasua ene ya dinim ekonkan ne bia bɛka sɛ ɛyɛ unique diploma college obɛgye forms a na wonso wanya kwanya na wonso watumi abɛyɛ classes enti obɛgye o forms a obɛnya kwanya no aba bɛyɛ o classes duration no sɛn ɛna ɛte yɛ kɔ no sɛ deɛ yɛ kɔ normal school ana momo hɔ no hyehyɛ ne te sɛn yo agya me dase bebree yɛwɔ evening school ɛwɔ hɔ ɛba remedial classes na yɛwɔ evening school ɛwɔ hɔ okay yɛwɔ weekend school ɛwɔ hɔ nti depending on your schedules and then sikasɛm ho ayɛ den yɛmu bebree na youth no mawie school a sabi obi di na hyɛ baabi a ɔyɛ adwuma no sɛ biribi akade tɔ aduane di nti woka kyerɛ ne sɛ ɔnya adwuma no nyinaa no mɛtena classes so no mɛsua adeɛ ɛbɛyɛ de ama no bia na classes fidi to akora bɛɛ ne nti sɛ yɛayɛ nhyehyɛeɛ ama saa foɔ no nyinaa sɛ evening classes ɛwɔ hɔ a wɔmbɛtumi atɛne ɛno akyi no nso no wɔmbɛtumi ayɛ tɛne weekend classes sɛnea ɛbɛyɛ a ɔno nso bɛnya akonya gya bɛ saa so na ɔma ɔmɔtwerɛ wase no ebi nso ayɛ gainfully employed ɔyɛ adwuma abosome yɛtua ne ka enti sɛ wɔayɛ bie portal no a yɛnya ne teɛ sɛ on the 15th of this month portal no bebie omo bie
portal na yɛba kɔyɛ online registration ama saafo no mpɛsɛ ɔmotwerɛ wase ne nyinaa ɛyɛ registration wi a wobɛtumi aba back to ɔda na baabi a woyɛ adwuma bi a wobɛyɛ w'adwuma pɛ sɛ woyɛ nyinaa 1 month to exams ne yɛde wokɔ center na obi bɛbusa sɛ na ɛbɛyɛ na watumi asua adeɛ na wakɔ register wie no abasan bɛtena ɔda na wogu so wɔyɛ w'adwuma ebi adwuma wokɔ kora na wopɔn adwuma late na wobɛyɛ na wasua adeɛ yɛwɔ abɛɛfo kwan a na yɛfa so de sua adeɛ yɛwɔ online tuition videos any other slides a yɛahyehyɛ wɔ hɔ nom a even wotie adwuma mu koraa no wo phone kuta wo yi koraa na wo ready nti the least chance abɛnya no na wo so wo access ne ɔmo sua wɔ class no bi sɛ na metie ya Facebook live obi ɛhwɛ mi a meka sɛ yi saa na medina class na mekyerɛ adeɛ a yɛwɔ Facebook system a yɛ implement wɔ classroom hɔ a ɛbra wɔ kyerɛ adeɛ no wo tie adwuma hɔ koraa no wonya kwan a wotumi hwɛ wɔhwɛ so a wotumi download gu baabi na akyire no nso watumi ahwɛ mu yɛwɔ self-assessed examinations ɛwɔ hɔ a sɛ yɛ 40 questions a wo answer wie a wo submit pɛ na system na kasa Maakye ama wo na kyerɛ wo ne wotinye na ɔma wo answers nti mpo wote fie mpo no wobɛtumi ahwɛ no nti ɛnnɛ deɛ ɛnyɛ saa system na yɛkɔtena classroom de bia na wo teacher no one on one no ɛsesa online courses bebree aba a yɛyɛ ya kyesɛ no sɛ wobɛ register wokɔyɛ what do you call it biometric registration mpo wie mpo a wobɛtumi abɛtena fie na edu 1 month to exams na wakɔ akɔtwerɛ ba sɛ yɛ nov deck na pɛ sɛ ɔtwerɛ deɛ a ɛno de classes no sɛ ne bi kankan no yɛ evening classes ɛna weekend classes ɛwɔ hɔ okay mebakyɛ number bi a wode bɛto dwa sɛ ne ɛbɛyɛ a afei na obi tie yɛn a wobɛhu makyi kwan na wapeke number no nti wadarɔma wowɔ number bi a wode bɛto dwa meda ase agya number a yɛde di dwuma wode ɛha wo kora mfrɛ flash yɛpɛ sɛ yɛboa nti wode flash yɛkɛ wode kɔ WhatsApp now they send me high flash na me frɛ ya to data be bregu or say because wohwɛ omo a ye ne omo dealing na most of them no sebe credit no kura to kura dem no to the flash yake e be frɛ wo ne a check 0540 77 93 63 0540 77 93 63 fresh number we ya eye me a me kase Mr. Brown me na me pick call no bibi bia opeso obusa bia e fa hostel baby a obeda aduan a obedie e fa registration fee no kura no ya ne chechechem so obetua ni installment je se bo se ya wase nipo na ope na se bia wontumi ntua ska ni na emom mpo a ya nhyehyɛ wɔ hɔ a obetua no kakra ko se enu bra yan kɔtro wase no e watua ska ni na bi na de a ɛma ɛda nso a mepɛ sɛ meka ɛhyɛ atiefo na ne sɛ o passing rate no ɛyɛ 100% assured 100% assured. Okay. Me was results ni bi wa ha na ma me de ma wo na wahwɛ mu na enye ethical say be bo student bi din ɛwɔ from a yɛnge permission fi ni hɔ ntina me wie we ya me de be ma wo na mpacha wahwɛ mama me no eti all passes there 100% assured. Okay. Say general arts na apɛ business na apɛ visual art na apɛ home economics obi wa form 2 ɛna bibi nti onyin san yɛ wɔntumi ato aso biom sa nipa no aso on Ghana for no biana. Why can operate with 5 countries in Africa? Ghana, Gambia, Nigeria, Sierra Leone, and Liberia. So 5 countries we and ye trowasi. And it's a ofi Ghana ha. Na se one call SS3. No want to me trowasi ni be. Et yes or no want to me enko nembiana. No, and it's not you the say. Sa ni pardon ye no. E be se aboa no. Na wono so ntumi trowasi no. No so nya kwanya no ntumi fa enkopie tertiary institution. Okay. Enti mwachi kwa ne sanfa ma yebiem ebia na obi nim. Eja o hwe ya aso ya oba Kwame Norway. Eye Go filling station na. Achimodan. Eye Udu community hospital ha, the community hospital. Udina community hospital ha obo say go filling station e wo ho. Obisa go filling station ho no ma. Obo ho ya hye ho no. Ye wo abrosan no ye wo mfinfin. Eto aso miensa ye wo mfinfin. Obisa obi a so onchro Mr. Brown and I say onchro unique diploma college officer. Obechro ho no mo. Afi opese o san friend ebia na one t number ni 0540 77 9363. Okay. All right. Inti only a unique diploma college. Yes sir. And yenu amugusu a yetwetwe enkomo no. Yen final enkomo no ebe dwelle on ekwan amofa so amutuetua musika. Say na san hyehyɛ ne tie. Yo, ajamedase bebre. Say na mpanifo ta kan en satia enyepe. Obi wo ha oba obetumi atua sika no in bulk. Obetua ni na abomo.
obi nso ha oba otumi sa ahoɔden ni hɔ saa ɔpɛsɛ kɔyɛ no kakra yɛn hyehyɛ ne sɛ obi biara ho betumi asoso enti sɛ total fees no yɛde tuition fee yɛde wire registration fee yɛde uniform a ɔbɛhyɛ baabi a ɔkɔ a ɔbɛda ɛne ho hyehyɛ nyinaa atoto nkrataa so ne sansa ha yɛ fidie so nti no mentumi nkyekye ne nyinaa because ɛdɔɔso kakra enti mɛsrɛ sɛ ɔba yɛasoɛ yɛ a yɛwɔ Kwame Norway Golf filling station yɛ office ɛwɔ hɔ no ma yɛde san yɛhyɛ ne nyinaa bɛma wo na watumi ahwɛ neɛ wofin sɛ wahoɔden ɛbɛtumi sɛneɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi afa so ne nso yɛaboa wo na wo nso woba no a ɔte fie no a akɔyɛ dadwen na yɛ kɔndanda ma wo sɛ ɔba no ntumi anto aso biom no yɛaboa no ama no atumi anya wase no yɛaboa no ama no atumi atona pepa baako mmienu no a woanya no na ɔno nso atumi akɔ n'anim yɛda ase bebree nti Unique Diploma College yɛde yɛn nkɔmmɔ twetwe no de sia no ɔmo pani a ɔda wɔ mo ano ne yɛne no gu so a yɛtwetwe nkɔmmɔ no ne tie bi a wotie yɛn wasi wakyerɛ mfa afei yɛma wakwanya no na yama wa teacherfoɔ mu tirim abɔ bill yasan so ama o serene environment ya ɛyɛ friendly for adesua and into Unique Diploma College ɔmo ɛwɔ akyem ɔdan Kwame Norway abrosan kɛseɛ no so ha ufiri ɛyɛ the community hospital anase wugina hɔ kora wuhunu wɔn oduru hɔ ana wo so hyehyɛ wɔ hɔ no one mpanimfoɔ akɔ and into ye to nsa de afrɛ mu nyinaa wamaya ate asɛm so sɛ ɛmfa ho sɛ ebia woyɛ profession bi already no woyɛ occupied but some lapses bi ɛwɔ wasi resource ni mu ɛwɔ sɛ wohwɛ ɛtwerɛ hyɛ mansa na watoa so ɔmo bɛma ɔsa akwanya no ɔmo wɔ online ɛkwan ɔmo bɛfa so na ɛno nso so ɔmo akyerɛkyerɛ wo nneɛma no nyinaa nti yɛne ewura brown ɛna ɛtwetwe nkɔmɔ no ma menkɔ na ɔmfa ne nsɛm etwa to ɔmfa man na afei yɛmfa nkɔmɔ twetwe no ɛmfa nsi nti ewura brown yɛ kɔkora no asɛm bɛ na woka kyerɛ tiefoɔ afa asɛm a meka kyerɛ tiefoɔ nyinaa sɛ nyame ɛsra obiara deda nyame ayɛ wɔwade ama obiara deda akasa wobɛtu anamɔ masɛm bɛka no sɛ akasa wobɛtu anamɔ wotu anamɔ ba Unique Diploma College nko adeɛ a yɛn nso bɛboa wo ama wo nso wo ho masua no atumi akɔnkan medase yɛn nso yɛda ase bebree nti yɛbusua ɔpani a ɔno ɛna ɔkɔfa Unique Diploma ɛbaayɛ ɛyɛ Owura Brown ɛne ɛne twetwe nkɔmɔ no ɔma wakwanya na onso so resource no a watwerɛ a ɛmfa no this time there ɔmo wɔ abotrɛ ɛbɛma wo ama watimi atwerɛ na watwa na w'ani so ade hunu sɛ wopɛ sɛ wokɔ university no watimi aba mu obi kɔ a ne abɔ n'aba because wampaase maths wampaase English wampaase ɛha adwen paa ɛha adwen nti Unique Diploma bɛma wo saa akwanya no na watimi atwerɛ atwa na boa wo obi yɛ police ni ɔpɛ sɛ ɔtoa so na ka yɛma no promotion ayɛ biribi ɛwɔ hɔ if I Unique Diploma ɔbɛma wo saa akwanya no ɛna ɔmo wɔ some opportunities bi any special treatment bi de ma professionals no te sɛ woyɛ nsɛmtwerɛni na ɔmo ma wo kwan sɛ ɛne obi afei no wawie SS ɛmra mɛtena ase mɛtwerɛ mo sa professionals fo ni nyinaa no ɔmo hyɛ da organize special class de ma mo na mo so matimi akɔtwerɛ obi aketewa bi kura betimi no atwerɛ kura woni mi sɛ ɔno na twerɛ Unique Diploma ɔmo no mu di sɛ adwuma no Kwame Norway abrosan no so hɔ ɛwɔ akyem ɔdan ɛna obehunu wɔ mo ɛgya brown yɛ da ase bebree anɔpɛ yi all right 46 minutes after 8 live on AHENKAN933 .3 FM, your favorite family radio station. And Ogusu awutie ni akwa ma no so ni yira Kofi George enko twetwe enkomo opani wote yanka AHENKAN FM so ni umpo mbakọ de Pacho, good morning. Nyame na adom bi abokọ na mo nso Nyame adom yenso yen ho ye papa na yenya ne ntie sɛ mo sɛ mo ba be demonstration adentia Sebedi nsema ye chechi a oyede ye achechefo a oyele lectures boko strike na ya hwenyi ma da nka aban bo na onye komo yi na nka won braba Sunday be ya nhwe ne dem a university management bo hwa a close school ne down and into na ye demonstration there ya the petition boko from president ya the petition sa from speaker of parliament. See, yes, I used to say, and man, paying
na ne abadejifo na wɔnhwɛ nanka wɔmfa ɔyie into you. And the Coalition of Concerned University Students, is it a nationwide thing? And I said we know a chapter BP and recognize it. It's a nationwide. We do have branches from all the public universities. All right, and then okay, and then we expect someone nationwide. Na mobile sa demonstration, and now mobile converge our baby. Oh, but if you didn't yes, I'm saying release another press statement. The answer kind in Qatar from Ghana Police Service are actually they withhold the demonstration because there is an emergency extraordinary ECOWAS summit to be a Orokodo. But you hunde or ya kwanya abanem pede name bugase or Sunday. The president here, ECOWAS chairman, and that way summit what should they is your full university full basic room now why or your check say actual banya. Other heads of state, over 18 heads of state are woke here, obey and you are say, I'm a man being intina. What to say and there in car. Saying, Yankrin and Dokaka, Yankrin and demonstration of the Kaka. Oh, I see. And see, the must sign as suspended more planned demonstration. It has been postponed. Oh, okay. Your own cracker, I make sure there. Yesterday, yet general public now be retain there. The coalition is a reasonable coalition. It is apolitical coalition. No issue there. The needs of the student will be solved. Thank you. Yellow abiding anka. What then crata we may our friend. Emi a merely convene and many other leaders. No, thank you. Back at the end, or make an answer. We have bars students from Kumasi. We have booked flights for other students are leaders from UBS. Yes. More police need you in the one can share there and a dara in the year demonstration and a joke now catching. But even there, we are law abiding citizens and university students. Okay. The radical over Kade. Your boy, and I don't want to then I went to to be quite good Bolivia or better again. But isn't I really there? Now we are ready for the demonstration that a police full 1 year snack and walk a day a training. Now here so you see what happened in academic on the guy, but sounds out for you may mobilize the uncle. Okay. Now the just my bone the mobilization age much Oh, I see. Mobilizing is not a small job. Are there a fair or there a follow up? You to make a day. And then I demonstration I plan to be there Commodore, but action trend for now nowadays I make another. Yes. Young students when you over Cassa, I'm a walk mark William there, moons to be there of the sabotage condition or on Bado. Okay. Now, yes, then it's like wagon there. Demonstration about the internet postponed for now. Okay. And for now my postponed in there. In data, a better resume on. Okay. If release now, the general public in the media houses now. Police will not suggest say if a letter the letter no account. Or they very transparent to the general public. No be there now uncle today. Yenyim binim shekukom na ye bibia but share documents there will be the trade media houses where the general public there nkrata we na ekra if police for the nkrata na police for trauma na one can say we see there they are suggesting and advising them can have not now but you also you give there your mobilization situation is not determined by the police. Sure. It is determined by the leaders of the coalition. Here, you know, from many members in common. It is a police army suggestion. They are not now. On no ensure that we are finding that now. Okay. Okay. That is the area mobilization. Police remains getting mobilization. Okay. Into your leaders, no whatever you fancy, then it's from New York City. There's an emergency meeting with nationwide leaders of the coalition in the University of Ghana. After
2 p.m. afternoon, we will release the date, adding details of the postponed demonstration. Oh, okay. So, your person see no, walk in through some of the things more try to press home. More demands are more pressing home. They be need a demonstration, no. Oh, demonstration. I had a pro. Onye toko. In the mere demonstration, and Kofu baby there more. Coalition league convener, welcome Kofi George Abuano, American and Okra. Yan you be on Kontokwa. Placards mean now the Moyer trying to bring you tag back, bring back our lecture. Agenda be around count. Or your lectures are near Shamoy then. How about China? They will send the HFC. Intiminia may be so as a moon. What could they watch him when investors will close down now? There be you can say a Belegon campus at Samijina with other leaders. I would mention. The school is turning empty because minimum coffee. What's the car restaurant? One's a marathon. What's next in my then what coffee? Independent investment management. What shadow the release but there. Okay, you close the school no be uncle fear. As some women in this so you sure the investment management will put your school fees now my back now. You sure the hostel and hall management will put your hostel fees on my back now. They be that won't say the miskin in my back. You're there. I buy said your bottom up and then one bear on one come woman show ye. If I don't there, your investment management on Chibia will go to your school no more. I buy a slow Maakye if we want to then embra. On ya ada you in come you on nine. Okay, inti ekoba de die mwabubo si nyina mpanimfo antie na 21 working days in so na was here shut down universities no are you guys prepared to go home? Oh, prepared to go home needed. Obiara any optional. I went in America them. Obiara only University of Ghana, UCC, UW, UDS, UPSC, Ghana Telecom. All 50 public universities are all Ghana has. The management to Kofi, I only wanna. Minimum to America Netasa. Matase. School near what a Kofi, or lectures, and it's action, a work with Yato, what a Kinefia. I only want a school no that. Bokofi, you to Fraba and the young people you would do the minimum and doing there. Bobaka the young Kofi, Momekanata. Matase. Okay. All right. Inti young fancy how na yan samre tree munya data more about common demonstration na yan samedi mun komano pay da se bebre. Okay, massive the massive. Inti yani opinion na ye communication officer Edema Coalition of Concerned University Students Association and a quarter and Komono. Some 56 minutes after 8 live on AHENKAN933.3 FM. Pachuj media gusauti no eye Maakye. Kaina shanen so se ene eye yawoda. And inti ebrene so ebema okwan na so ababeto enkra ediama omwa was a omote and into Yan Washan and so at the amame. But a free sabre copy see every mouse aquanya de Uber to me at the one song crat one of the afa 0594-841-044 0594-841-044 Patch of Fafa Honum Fabra as a yet test message na yanking kind and fa amount. What the Faho banner? You're back in kind of come on. Eddie amount eya na wa hye ne so sa pepepe de mame but mame kan chew se si ade baby abefa bi a enchia a wo town eno ani soboti na ada ne nchia enkwala ne mpanimfo nyina obi a echia bi soboti eye papapa eye immune booster ede ma covid-19 and covid-19 aba edi nkrofo ani hunahuna nkrofo no Nia eboa yen ma yen ho to yen eye soboti eye super enubuna ne niema ye dia ye nyina eye 100% natural and it is say ofa soboti no a ya ye no to say leptin se ne mo no leptin no sa pepe ne ya soboti ma yen kodi nkomo wi mra ye ba na fe ye mra metoa eho enkomodie no ase ye ne yira kwabena entwi kunadu eko akotwetwe enkomo opani ayere ne kobo enkomo yi wono
ɛna ɔyɛ president ɛde ɛma is it Graduate Association of University Administrators ya na nkrofo ya ntworo asɛm o ɔpɛdi kafra ɔde bɛkyɛ yɛn ompo mbɔkɔ deɛ yami adome ho yɛ paa wadaroma o position no association bɛn ya production for no well meaning say Ghana Association of University Administrators now per se only me pacho ayemo na me friend say one or produce wa frame now say bi samintra asem o wo de be che yen agbafa nipa ani so wa ha no mo kakra wadaroma yenya ne ntie se mo srem panimfo so wo nhwe na omunye bibi mfamfa ho ansa na university students universities no ya shate ni nyina down no kure wo mu amunchire mu ne sen okay mamen fa kwenye sinamase na fe membom en sem yunum yen sabipo ama entiase no aye dwumaye so ba esuapon mu a friend of public universities na there were 3 categories of staff. There were junior staff, there were senior staff, and there were senior members. Senior members category no. There were muminu. There were one trade, and I want so one trade. Number one so yes, senior members. The mean training for Unicacra. Obas your poma, your lectures, and you will be able to say registrars, director of health services, accountant, auditors, lawyers, engineers, omomohe library, ICT, omohe admissions, sa senior members no, sa kununa ye frɛ wɔn gawa. Inti esuapon bia wo branch ewom. Emom me ɛna me national president ewo sa gawa no. Afi na obisa sɛ krata yɛ de aba bɔnten no enkyiremu ni sɛ UTAG for strike na wɔn akɔ no mepɛ sɛ mefa kwan wɔ so kyerɛ mu kakra kyerɛ obi a wotie mu no sɛ UTAG for strike no ɛnyɛ sɛ bi a ɔmo akɔ strike sɛ ade ɔmo dwuma ɔmo di no university ho nyinaa ɔmo de ɔmo nade agu fam. Oba esuapon no ma UTAG a ye lecturers no mo adwuma no ba ko ne ade kyerɛ ɛna ba ko ye friend community service said ye be ya bibia be so committee we hia ɛno ne ye friend community service ɛna ba ko nso ne research sanse so kyerɛ de na wanyɛ research a promotion kora wunya bida in fact contract no kora ibetwam ɛyɛ nhyehyɛ a ɛwɔ suapon bia mu. Enti UTAG for atwe adekyerɛ na sensen the same thing say be mfie do and senior members your single spine ho ensensem aban entimi shadan tu ho anamo papa bia nti na sei ochina sei se menkan committee a be mfie nsia senior members yi eprea se aban ese oye sa single spine ketua no bibi no enkusi aga ena nanu in UTAG for se sa na tie dia sa ban amfa ne nan ensi fomentu ho anamo a won ede won atwere bia no ebetwene ena won de atwene na mum enu achi no niema akoso bedri na yen gawafo a yen so ekan sanse de ye beya ma UTAG bia e senior members intien so ekan na enam se yen na ye administrators a ye hwe se esuapon no bekoso security be provision bia brofum cry for no municipal services akwese bibia hyeyensa enti ya hahahahwe hu se ase manso no twea kododo mazezi akodu court na penimfo nso se o timrika do asem ekokota enu nkyere se wedibin etiyen ye hwa ne se UTAG for ye de tabun to nso se won mra school na won so ka se ye mma ye besan so enso akokot bio ye de court sa na eniema sei fan se ebi esipen ebiri bi eba ne sa no bosome enkono na university
governance ni bibia come to a halt. Esa e kanu e san beda oman so san se utwa atakre Maria na wunya hwenti yen ye stress aban wotumi se aban be frɛ na ye dim komo na ye di ato yi masumdwe aba san sa abria me ka sei awfo ayem hihyew asuafo yem hihyew won aba school kɔbɛyɛ bosome na udi ho agrafi na ye de close universities in down and the idea ne appeal and advice to aban say yesre na de adunu we eye ni we anye ni ye no emfa hwe mre yen tena se ne nkasa na sabe asem bia ni ho ayentimi mfa ano enka. Is it because muhunu ne say ever since we ni nyina sha ase no aban she dan show any good faith ne commitment be our own? Oh, commitment, yes, you are right. Good faith, dear. Good faith, Mr. Nkasa Brisi. Gawa, yense wa negotiation table. Inti ensem bibri ubisamia. Menka enkwechiri bibri. Nemu commitment na ye kan say. Study jina nkwanta ya ko jina tisia UTAG for ato me twema me ntwe no. Eno ena eye de asem aba. Eno nti ye sere say. Said the tibia say commitment to any commitment to yenwi who say Sekobana say UTAG for chia na binds wa chia na yen so affected no affecting na including all the unions because the UTAG gawan so kase yen so ye cost strike we senior staff we student we junior staff ni nyina ba giegu inti enya fe ni ye share blame game ye say aban wotu fe obetimi atu anamon soronko a ebetimi ama ede asomdwe ama na maka ne bio say asem bia ni ho a yentimi mfa no nka saa na meka no yera anopei ma ye na se bibia ni enso ebesa ba na ye no abebɔ nkomo nyame nhyira mo miso me damase bebebe inti ye ne president edema Ghana Association of University Administrators GAWA na ekotwetwe nkomo no owura kwabena entwi kunadu 5 minutes after 9 live on AHENKAN933.3 FM if atu abye ncha no betumi dia ba na ya kenkan kama dia ma soboti eseme kan chero say immune booster na eboa ama ye fight COVID-19 eno no eye 100% natural a eniema ede ye nyina eye natural yemfa artificial de bia mfa mfraye ya packaging nice one ti say de wonom leptin no uyi na wo de atu nsuo hiem na ye de say de awpe no duduo bi a wo pesa wo ye ne bia no ewo ho eye kama ehwam enso so ebeboa ye de eye akakaduro ye de hwentia ye de pepre ye de abrobe na meko na afra e de aye soboti erinti eye natural bibi fufuro bia eye artificial bia emfry obi se oye vegetarian ono so betumi afa bia na mepacho an obetumi anom bi sanso so na mo amompe caffeine no eye caffeine free inti mo so mo betumi anom soboti no ebi e de amayen omo epen ebi ato o achim odan mepacho eye ba bibienu na wo benya bi obekọ mo amwo Roman achim odan Roman Our Lady of Fatima area mu honmo no mu nyina mu de bani ba kirem ewo ante adwoa ne shop honomo ante adwoa shop ho okwa ante adwoa waje bi kama a onsoso nsa betumi aka bi na ne odi akodi dwuma bi apese odidi enti mu amwo Roman top ho no Our Lady of Fatima area mu hono mu nyina mo nko ante adwoa ne shop ho ubenya bi efo kama nso ehyemu bebre onomonomono a ensada ko na kokoje wodie afei omonso a ekọ Frimpong Enterprise ho nso no mokwa amonsa ebeka bi Frimpong Enterprise okwa awonsa beka sobuti no ebi wo a wo nso ba aboabo no eya no ato afa AHENKAN FM onsa betimi aka sobuti ni bi na wodi akodi dwuma bi a wodi edie open dodo atu e de akogu shop mu a mepacho sika wo de bekwa kofa ene wo ton sika wo benya no wow to me say yes soboti business no business papa and it 2% utu dodo na wo de call shop ekoton
enya so mfaso a ɛyɛ 0551 119620 0551 119620 and a 0244 087695 0244 087695 ɛno ne number abɛfrɛ na ɔmo agye wo so nkomo bi aka no mo bɛdi ne kama paa ɛne nti ya na wahyɛ ne nso ɛde ama me St. Philip's Enterprise sɛ ɛyɛ mɛma outfit ɛna wopɛ deɛ a bra yɛn hɔ na yɛma wo papa ne bi St. Philip's Enterprise yɛwɔ St. Philip First Choice Special Man MK Classic ɛna yɛwɔ ɛyɛ Deluxe Unique yɛwɔ ne nyinaa bi ɛwɔ yɛn hɔ no mu a ɛyɛ cotton slim fit ɛne yɛde ayɛ saa designer shirt yi nyinaa suit no yɛwɔ political suit yɛwɔ suit for any other occasion wokɔ hɔ no mu a wo nsa bɛtumi aka ho deɛ jeans trousers ɛna knickers Lacoste belt shoes material trousers ɛna khaki trousers ne nyinaa St. Philip Enterprise ɔbɛma wo bi na wodi akodi wo dwuma mepakyɛw Kwame Nkrumah Circle ɛne Kanesi Trotro Station no yɛwɔ overpass no hɔ a wobɛhunu yɛn ɛwɔ hɔ saa nso so ɛna ɔkan hyi yɛne Kane UT Bank ɛna ɛdi nhwɛnimu Tudu IRS building no shop number 17 wobɛhunu St. Philip's Enterprise ɛwɔ hɔ wofrɛ number yi a mede ɛto dwa yi a na waka kyerɛ mo sɛ woteɛ ɛwɔ Ahenkan FM 0244 147212 0244 147212 and a 0204 70 9963 0204 70 9963 ofra no aka kyerɛ mo sɛ woteɛ ɛwɔ Ahenkan FM mepacho fix herbal ɔmo nso akɔfa bi di aba fix herbal sɛ wɔn de malaria mixture ɛdi aba na malaria mixture na ɔmo de aba no ɔmo ato din sɛ fix mala mixture na ne ɛwɔ mu nie sɛ ɛyɛ malaria ɛna ɛgye w'ani gye firi wo nsɛm a mekanfo fix herbal no wɔn malaria mixture ne bi ɛdi ama wo uti edwa wo gagagagagagaga asɛ de akuma simu a yɛtwa mepakyɛw ɛyɛ mala mixture ne bi na mekanfo de ama wo woyɛ adwuma kakra bi a no wabrɛ honam nyinaa tutu otu ani ento bi anim mepakyɛw ɛyɛ mala mixture no ɛna mekanfo ɛde ama wo ɛmɛmɛ wɔn agye so ɛmɛma deɛ ɔmo so kyɛfa ewom ɛne fix man capsules ɛno ne yɛ mɛma deɛ ɔmo sɔ ne soro ɔmo ma ne ntɔ fam yɛnya ma so asɛm ɔmo ɛna ɛbɔ amaneɛ no san sɛ adwuma ɛdie no ɛnya asɛm ketewa ɛnɛ ɛma mɛma kasa tenten a yɛ na ɛta akɔ so wɔ mpamu no agyae san sɛ oduru mpamu a onim adwuma nti a ɔkɔ hɔ ɔyɛ wie a afei no apɛ baabi afa akyire din ɔhonam a asɛ nneɛma totɔtotɔ skin rashes ɔbaa ɔwedeɛ no yɛnsrɛ ɛmfa nkɔ baabi nsa mfa mma ɛne nti yɛ na wahwɛ ne yie yɛde fix arabella ointment nso de aba a wode srasra honam n'ani a ɛbɛyɛ kama moto saa kwala foforɔ ensɛm na atumi aboa wo paa sɛ enduro yi a mabobɔ so nyina wopɛ bi a ɔmo ɛwɔ akyemɔdan main distributor no ɛyɛ Bolt Chemicals ɔwɔ main lorry station baabi a yɛtɔn nkokɔ no ɛwɔ abrosan ase hɔ ana wobɛfrɛ no 0205 885000 0205 885000 ɛno ne number abɛfrɛ wokɔ Ochini drugstore Ochiniba drugstore Amoafo pharmacy wɔ Green pharmacy Chumesi drugstore anaasɛ Kennedy drugstore a ipacho yenduro ni nyinaa wobɛnya bi ɛwɔ hɔ open dodo atu na wo nso akɔto anya so mfaso de a kɔ fix herbal wo mo akache wɔ Adenta Katamanso 0208 44 44 42 0208 44 44 42 0302 90 20 71 fix herbal ɛyɛ wunti ɛna wo mo aba me pacho tie we ma me ye ba ye to aso.
Jack, into bookshop or pass what town and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Wuken. Say test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adie bia e fa adesua hono. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise on Sabe Kabi. You will book no any free crèche, ekopim tertiary institutions in Engina. Anything sorry offices. And now we be bookshop kese and I will pay books in the gumwa. Also call on one sa ebe kabi. Kai, Neshan son say ye turn in the doso poom sanso and I will pay back pa on sa ebe tumiaka. Akim Odan supermarket, ye need GCB bank no and ID and share the moon. Freying was 0244-293632 and I say 0203-083031. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Mark of excellence. Hey, ODI Electronics. Mama ye say mu near my papa. Wow. Ne nyoma ben ne di eni ehuntia. Ye ni agesa no. Refrigerators, deep freezers, beautiful irons, microwaves, blenders, gas cookers, kettles, rice cookers, that's right. TV, washing machines, and anyama hodra you used to ofie ni na. That's dramatic. Seeing is believing. Where the wedi tioma ye ni nyaw. Chese open home appliances. Edi abodwuma efeni bebia. ODI Electronics ena abeko anameboa. Aini, would ye friend wa homa show for you so 0550-900-600 0550-900-600. Adishmama na die dekra ni say emfa oni bebia wo. Odi anso be frɛ 0550-900-600. Bebia obia no ye be deliver edi amount. ODI Electronics yaba say ye TV, fridge, gas cooker, kettle, and say microwave. Adie bi me mama fie ye de na ho so ye de no. Ye woni say chapo ho. O friend ya ye be cho kwan be for so benya odie. ODI Electronics. Ye no ye delivery eko be bia. Malaria yaba na nedru na bo tenate. Fix Herbal, the Fix Mala mixture. Wa boni pitu, wa boni bede. Na otu malaria se prekupe na aba. Se wuti yo wenu mato. Wa powder nsisi wiye. Akwa aspiti ana akwa ye test ma wosi enya malaria. Ma malaria nzi unye bio. For Fix Mala mixture na obama wa pomuzin prekupe. Kwa drugstore ana pharmacy shop ne benya Fix Mala mixture ato. Na se pendudu etwa ko Fix Herbal wo adenta kantamansu. Ana fre 020-844-4442. 020-844-4442. Fix Mala mixture dri. Obi a wenyin san. Anorma bufraba enufu. Ana bufraba onzi mfidu ebien mfa. Fix Mala mixture. Enkratuyi FDA apenodo. Amanfo, mi chiechia na mi busa se wo pe fridge, deep freezers ana ayonwa ehe na benya bie. ODI Electronics mo oyiwa na emu no so bi se ope microwave, ope blenders, ope gas cooker ehe ana no so wonkro. ODI Electronics edem obi hia kettle, TV ana se rice cooker misro ehe ni wonko. ODI Electronics edem yopo afei so obi pe washing machine ana bread toaster any mobile phone ne ho akade nso a ehe ni obi bie. ODI Electronics oyiwa asempetia se wo panyoma ebubo so bie nyina to ane bo da form ne mu akwanya na twene kakakra na fa wa de a ye delivery edi ko ba bia eye ODI Electronics ebusu say tam enyoma papa bia wo pe say ye TV, rice cooker, washing machine, bread toaster, deep freezers, freezer, and say iron, fridge, microwave, and say bibiti say kettle and a gas cooker. Ni nyina ODI Electronics ememwenya bi at a very affordable rate. Umo kakra. Emfa oni babia wo. Di ohia ne say ube friend was 0550-900-600 0550-900-600 ODI Electronics babia wo bia utua ka wiepe ye delivery at the mount open so a ubetima be pick your product e wa henkan 93.3 FM heya ODI Electronics ye boy. Wow, Kwame ne dressing de ubo. She suit ne shirt baby asha no. We hu shoe no. Take a groomsman no kra. She say bibia is on point. Kwame de enya me won say share that ko wedding shop no UK o. UK. St. Philip Enterprise no. Owo Kwame kuma circle hey ya o. St. Philip Enterprise. E banu mema no ma dia. Don't go there. For bet show designer shirts a papa mo feeling. Enti wo so ma honya ha. Na kwaji St. Philip First Choice, Special Man, MK Classic, Deluxe, Unique, PN Design.
ne de keka ho na ne nyina so ye cotton slim fit designer shirt apapa bi upper belt shoes material trousers jeans Lacoste and suits and ye St. Philip Enterprise on Kroma Circle wo Benkaneshi Trotro Station for front a overpass in channel Okanshi opposite Kani UT Bank and Atudu IRS building numu shop number 17 0244 147 212 and 0204 709 963 na we wholesale ni retailing nyina aya wokwa bisa St. Philip quality khaki trousers no ebe fit we say St. Philip Enterprise one who fintra. Okay, 17 minutes after 9, still live on AHENKAN933.3 FM. Maakye any Jumedia Ugusua wu ATA. Ya na wa share nso se ene eyade emergency ECOWAS meeting ebekoso ewo enkanan pumpuni mantem emu. Se yebekaye a be enefua kakra nie okọ Burkina Faso a abetodwa se aban amamuo a ekoso constitution a omudi ebu oman ewo hono no asrafo ewo ho no atu saa constitution amamra no atu egu omo kire se sisi ade de eyade se saa amamuo no enya adwuma ebiem nti military na take over ewo ho omo take over no omo a share French ambassador a owo Burkina Faso ho omama no 72 hours se on sesa ni nkuku ne nkaka mfiri ho Burkina Faso fo kire se omo ntiase enkoso anhye French fo asibiem unse okọ Burkina Faso omo ka French omo kire se sisi omo pese omo do omo ho na ene se omo akasa akra na omo be kan se brofo na omo be kan ene e branding crab ya na be kire eno eye another issue eye of great concern eno na nam so ama ECOWAS committee anase ECOWAS eku ahodo no womo aka omo ho abomu an na me no ka sei emergency meeting ekoso African Union there omo yi Burkina Faso de free womo eku no emu na asem kro no esi wo Burkina Faso no eka kete obi beka se eka adwie anka wokọ Guinea Bissau anka ho nso so ebi esi but unfortunately for them, unfortunately for military no a sorry ewo Guinea Bissau no me no kasa yi eyade a omo ku a omo yesen ka omo ye no me an me kama sem se amfon enti ama wo mo so aso ayehye papa enipa ni bi awu ebi nso eprepra ni nyina efa ku a omo yesen ka omo de koso ama omo mampanyi owo ho anka omo kwakotunu a omo de omutira anye yie anko bam this and many more and ama ene emergency meeting ekoso ebinim kira say under the leadership and also the chairmanship of Nana Addo Dankwa Akufo-Addo no as a coup na do so dodo oko Gabon of friend saying Gambia rather Guinea proper kra Guinea proper oko Guinea proper ebiasi ho Alpha Conde me no ka say yetu na mamu etu egu ama Mamadi na oteso sisi ya ku kro no anso oko eye Mali ebiasi ho ufri Mali Burkina Faso eno ene the current one enja say ku no tai sisi under the chairmanship of Mampani Akufo-Addo being the ECOWAS chair enkrofo raise concerns bebre enti anope ye behwe na yedimu enkomo edi amamo mame nkoso mfa seda ema boafo mo aso yemu ame edi dwumadi di ebremo anope bia VK Vocational Training Institute VK Vocational Training Institute obi bisa se di enti no nko ho no mo ko san se eye covet registered school covet registered training school 85% practical training any de be ma your competent and qualified teachers ya omo eniminia omo eye yen environment ade besua ade no so emu edwo ema adesua eni ti se utie me na eye wani suade hunu se ubekosua nsa no dwuma wani suade hunu se de ye pamade de ye decoration obekwa akosua eye VK Vocational Training Institute and American for the amount emfa woni professional we ye se usua nsa no dwuma ne ka ho se ne wo mre enti oba VK Vocational Training Institute ye fashion and design no
ye kyerɛ sɛ ye pam emema ene emma entade wedding gowns so ye kyerɛ na ya kyerɛ sɛ de obɛyɛ fascinator asan aye bridal fan ni nyinaa oba VK Vocational Training Institute a ye be kyerɛ wo eno achi ye san aye decoration no ye kyerɛ wo sɛ de obɛyɛ decoration ama wedding obɛyɛ decoration ama outdooring obɛyɛ decoration ama graduation obɛyɛ decoration ɛde ama annual harvest bi ana any occasion bi a ɛne kwan a ɔbɛfa so ɔbɛyɛ ho decoration yɛyɛ internal ɛne external decoration ɛde ma ayie ɛne nti ya na ɛno nso so wahyɛ ne nso ɛde ama me ayie deɛ no deɛ yɛnyɛ undertaking na mmom yɛyɛ decoration no both internal and external na yɛtumi ayɛ ne kama ɛde ama wo ɛne nti utie me opɛ vocational school bi a wɔn ɛwɔ equipment ni nyinaa wɔn aboa wɔn ho aso wɔn akwankorɔ ɛwɔ akwantu a wɔn tuo mu a ɛyɛ VK Vocational Training Institute ɛne yɛ kamfo de ama wo nneɛma yɛ soronko ne sɛ woba yɛn yɛ hɔ no a ebia na usika nya nso yɛ a wo ankasa bɛkɔtɔ wo machine ɛde aba bɛsua adeɛ a woba hɔ a yɛ wo machine bebree a wobɛnya bi ɛde asua wadeɛ akyire yi na wo ankasa wonya sika a watimi atɔ bi na aba bɛyɛ wo ankasa wo dea yɛkyi kwan yɛ yira kwan mepa kyɛw yɛ wɔ akyem aboabo David Tilapia kwan ne so hɔ a ɛna wobɛhunu ɛyɛ VK Vocational Training Institute yɛwɔ akyem aboabo David Tilapia kwan ne so wobɛhunu sɛ yɛwɔ dan kama bi a machines egu dan ne mu no ɛkyerɛ sɛ yɛni abrɛ papaapa kasa tenten tɔpɔ nkwa ne ti frɛ number yi na nkɔmɔ aka wakyire no muntumi ni mfama me 0241 995775 0241 995775 ɛno ne number wobɛfrɛ VK Vocational Training Institute na yɛtumi agye wo so nyame yɛ adom a memene da ɛɛbɛ yi ɛna ɛyɛ enwanyɛn entity no ɛbɛkɔ so enwanyɛn entity nti wabɛtɔ forms ni bi na wopɛ sɛ wobɛsua sɛ ne yɛnyɛn enwa enya so emfaso a meka kyerɛ anasɛ meka wo sɛ memene da ɛɛbɛ yi ɛna saa adesua no ɛbɛkɔ so ɛwɔ akyem aboabo ɛnra yɛtumi frɛ fa dodoɔ no a but nipa bi deɛ ɔmo numbers no adum yɛsrɛ mo monhwɛ na monkaika wɔ mo mfama yɛn mfama yɛn ɔmo a yɛfrɛ mo ama numbers no adum no yɛbɛsan atry yɛtry ne yɛ nyamo afei yɛbɛbobɔ mu din wɔ radio yi so obi te a na wayi wɔn asotire ɛde ama yɛn sɛ nyame yɛ adom a memene da ɛna adesua no ɛbɛkɔ so ɛne ti so wabɛtɔ forms ni bia na watimi aba besua adeɛ no na aboa wo papaapa no nsia pɛpɛpɛ na yɛahyɛ aseɛ a yɛboba ɛne nti yɛbɛhwɛ mu nyinaa mu anim prɛmo ɛntoɔ no na yɛapɔn a obiara ɛkɔ ne fie ODI Electronics sɛ ɛyɛ TV, fridge, deep freezer, gas cooker, blender, kettle, washing machine, iron ana ɛyɛ deɛ bɛn na wopɛ home appliances bɛn na wopɛ usika sɛm ɛnyɛ wo ho ɛnha wo ho mɛmma wo kumantu wobɛnya wo so ɛne wo deɛ ODI Electronics yɛaba de ama wo nti adekodeɛ no a wopɛ na usika nso no wobɛdi kan de kakra bɛto aseɛ na afei ne aka no yɛasprɛde na watua ne nkakra ɛno na yɛfrɛ no sign down ho policy nti woba no abɛ sign down ho usika no ɛyɛ ready a ne yɛgyae onneɛma mu ɛde ama wo akyem abowabo ɛna yɛwɔ ahenkan FM dankɛseɛ nim nti woba a nkɔmɔ aka bia ne yɛbɛdi ne kama ɛyɛ a na wafrɛ 0550 900 600 0550 900 600 frɛ saa number no na yɛmmɔ nkɔmɔ yɛpɛ sɛ afi nkɔ awieɛ no na obiara wɔ TV wɔ ne dɛm obiara wɔ fridge ɛwɔ ne dɛm obiara wɔ washing machine ɛwɔ ne dɛm obiara wɔ kettle blender ɛwɔ ne dɛm ɛne nti mo yɛnyɛ ne saa pɛpɛpɛ ɛyɛ operation get all the home appliances K Asenso Limited sɛ mo yɛ nsɔre mo pɛ nkonnwa a ya customize ɛde asɔre ne din de agu ho a mo mmra ya kache yɛbɛnya abotra yɛ ne kama ɛde ama mo yɛwie a yɛasan de agu car mu na ayɛ free delivery
Eddie Amamo. Yawa Circle Adabraka of Iran Clinic. Kanesi so ubehuni of Flamingo Road, Zango Junction. Wow. Say a swinging wheel office chairs, quality wooden chairs, and now authentic bookshelves. They are K Asemso Limited. And an pay account for the amount. Friend number is 0302 257 209 0302 257 209 and a 0302 919 739. Home of authentic bookshelves. Home of authentic bookshelves. And come on. Quality office chairs and bookshelves. K Asenso Limited. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. It is exercise books, test books, and from crèche, the copium tertiary institutions in India. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. And I make for the amount. Achim Oda, yane GCB Bank, no, and I didn't share any more. Achim Oda Supermarket, no, yane GCB Bank. And a D and share anymore. Yeah, my friend was 0244 293632 0244 293632 0203 0203 083031 Ofra and Komaka Yina between. And it is say office, say schools, churches, and now I will be a bookshop or crabby, and I will pay books at the Gumwa. Yeah, come for. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise the amount. Your prices in wholesale prices. And in whom here, so be too quine. Oh, coin here also call takrade. Oh, kumase. Oh, concrine. Oh, coedane. Also call for books. Me patron how F4. Ya understand you also be fat. Now call tongue on sa able to me a call one no. I feel the crack cramuya faster and confirm AHENKAN sounds. Almost say a wedding engagement, outdooring, graduation. A year and now float political rallies be and a more qua a year AHENKAN sounds near come for at the amount a year 0543 35 0934 0543 35 0934 and no any number wadaroma obefre na wabuki ewe chire ho ebre ne so a ya ba bi di dwuma no e the amount Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933.3 FM. Okay, and it's about our drink channel to media about 0594841044 0594841044 o de ba na AHENKAN dia ma o enche so ye be ma mo kwan na mwetimi ato nkra sese ya ye ba mo ho enche bia na mwetimi ato nkra but ansa na be ba wo ho na wa ba beto wo nkra no ye so ye wo nkra to bia ye pese ye to de ma nipa bi na no pay anope yen krato a ye to no ye de kodi ama ye nnuanom NDC fo se mo be kai a COVID-19 ba ya na gina mu dikadikadika no NDC amanyuku a owura John Dramani Mahama kanima mpani edi wo mu anim eye ne se omonto so bete COVID-19 parallel group na sa committee o se team no omote ye no COVID-19 team na me de no meme from parallel because as at the time now buying so our COVID-19 response team NDC for owura John Dramani Mahama ebobo mpanimfo bi din e de omo form COVID-19 say response team o say de ben committee o ote ne kama ye bisa se wo mo no adwuma ben no omo ye de bo Ghana ye nhwehwanimu committee no omo te ye anana omo so pese ya to omo nka se omo ye shadow ministers entia na ho asem te sen adwuma ode hye omo nsa no omo aya akwa akoduru sen alternatives ben ena omo de ba be boa ye ma COVID-19 yetumi efri mu ana yegusu a ye efri mu nkakra eye enkrato na me de meto de ama omo a me di bi se omo asem se sa omo committee omo te ye COVID-19 committee o se response team no a womo te ye no womo adwuma omo ye ho report wen okay enye ye na te ye eninti report no ye na omo de be ma ye adwuma omo ye no ye gidi se na omo ye de abo ama Ghana akonanim enti adwuma no ho asem te sen ye nte ye nhwehwanimu ene omo ye ana na omo so ye bi ame ahwe eno ye asem sebe
enkrato a meto dia komo no no afa me say gina NDC fo no ho a meto nkra dia ma wo mo say Professor John Evans Fifi Atamels owu ya ni mfinhia dunie afa no mo akai say e wo se ye bibi de ma no ana afa no ma hunu say eso wo mfaso se ye bibi mfama no omo yesa yewura John Dramani Mahama yesa lectures because of feel say without the support and the blessing from the so-called Team B because omo who say Team B ni Professor John Evans Fifi Atamels Nkrofo and into omo time na chi ni Team B for ohuru say this is the time when he needs the blessings from the Team B Professor John Evans Fifi Atamels ye hu omo say wo mo Nkrofo no ohia wo mo so omo time na chi amana wini 2024 and unti na fe de wo ye bibi Ediama Professor Mills na Asumdwe Park hwan na wo sign every developer Asumdwe Park ya ban ya eti question ye bisa ne say time a ne boss free mu a no ye president no ani so ade hunu o mo ye senko o mo de Asumdwe Park no ye no ano o mo ye no ana sesen ne ho asem esi etie na no no o mo call University of Ghana ye koye den a ye se ye kwa akoye lectures you say memorial den and o makoye ne kama Ediama Professor John Evans Fifi Atamels ebi mo chiro ma dwene say yenhwehwe ni mu lectures and o makoye ye no ebi mo say da bi enya hwehwe ni mu 10 years down the line aden na fei na ye bibi ama Ghana fo ehunu say NDC fo kora na wo mo dwen Professor John Evans Fifi Atamels ho ene yenso yenkrato a yato eno no ebre na so ye ba won so ho onso fa won krato efa ebre yen. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Me pato 0201944485 0201944485 and 0554820910 ye twen so be abeto enkra Obuoba Ofori Amanfo AHENKAN933 FM. Okay, yenti yankwa omano so na first caller adjoin ya wa homa so yenti e nkrato no pacho odini bebia kasa free. Staga taxi driver. Staga yenti o. Money ojuma pa o ye. Koma se muso a. Sunka to my DC NMP. Dey kwan na wa bo abo ni de. Mama me my the demonstration ni de be ba so la sankale. So mo no me my. Yate. Enya blepa ni mo kuto kuyen. Okay, yeah, that's bebre. I don't want to bet me about no about beto nkra. Yet you. Okay, young man, so maybe I told you maybe I can say free. But I'm going to say Asimwada Old Town Bedman. Boss, you. Yo, and I paid you, Mamichio, Namcho, Tiapo. Now there's a matter, so when I'm going to Shirawa, Nya Manu Blue. You was Uber Jumawa, papa. Yamatin is here. Master, Uber Asimwada, the dear mobile pie, or down, Old Town Aguna. It's liberal for Queen, not casting now. Never feel good boy, you're good fancy now. And so still now, I've got a few, the shame to play. Tatters for her, good boy. We see your mother, Peter in South Africa now, as a green, as a white. Who do you mean? Master, it's Bomadiana boy, Achimoda, Ota Agna.
na bɛboa yɛ paa woni nyame adwuma wate nyame enka won so ho yɛ da ase bebree me pa cho nso betumi aba 0201944485 and 0554820910 me pa cho din any baby akase free abo morning oh boss na pomboko de awa pomboko Mr. Obin abo yentie o abo ano pede edasne ekmafa ubo abo me chama me Madam Victoria me panacho ni bi ma me panacho ma me kwan ma me ansana kontata for no ayi for demonstration abaso panacho nde ono ano me nida no so nse kwan de obe ma nti panacho a ombra no me ma yate yeda sibibre okay me ba Johnson wait me about 0594841044 me ba chodin any baby a okasa e free Dawsuni Obuoba boss yentio ono pede da mo senu modjuma moye nti anzo nkoma abusafo aka na Obuoba ye kwan de ya semu kwan mo de na MC one ne MP omu kan ne man fia no mo me because the real demonstration here is a banner there. Oman via a chain or a deep crabunsi yada. Didn't see that because any near Fabrino. This time round, and yet the baby continue via Omunia no me, a month for Tiffy, but then almost no to me on my feeling. And my new who's our feeling. Now be infant in it, yes, Roma, Madaruma. Yeah, that's it, Bibre. Okay, me pacho unso udin any baby akase free. Anwani Obuoba wanti. Boss mpacho boni tell my. Unim min kra to di kan de. Koma isin regional chairman. The town rules no. Ono oye. Ye pacho a to fi se kontimi enfele enye me ya. Omubu gota ni nyina. Me second kranto. Koma ye president Nanado. The panicho woni no de nta se yi level atwa ho na sia o de bu se ye wodi fo be ye tiare no enya beteta yate ye da simpa cho dini be akase free the pacho the seven no obo akese me pacho yenti o boss abaden kan ho energy mapa wo ye e de ma my Ghana and titi is region whatever ye mbenu fo yon bibia ye ka se mi a ompa no mofa o se edu lesson time dia omba pay echo ne omunya se card ni wi a no mo do mato ma dwen mo mai hwe ya tem card ya ko afko ya nya fa so bi am so hwe lectures no onso mo ho ye ntwa ka ye hwe ne ye close university ni na down answer benefo na be se o ene ye ko first carry sika no mo kwa fa se de betu am ka no mo se be bo sika na bro so no ma che sika na wa chira se enu nti no ma se do mo ye sare no Boma ye tini na ye show. She or down to of one side be a quinzo. Adani ya a school for ibe free accident question quinzo. Essence in food to now cancel doso. Esi contract wa ba kwanso if you can onya any water so onya ni ja ho na ko. Samo nya kwan no ne omunya ho no monko. Wo de mu nya menya dwuma. Me ko no bi sa baby. Ye da se bebre. Me pa cho nso betumi abam ye twen na wo de won krato no e de aba. Yama momre bebre no a e fa cho din be akase free boss madam pa change you Pacho mama kwa kaka kawa ni wa na odi na na o san ho asem no kra because kwa ne ba ko pe e fa o san ba room I had no see kwa ta ba ko pe da na so tem bia na mpeni fuku ma o ma hwa na mo si kwan na mo ye yi ni ade wo ho do be se ya kwaji police permit ya kwaji wewe yes kwa ko be de wonya be bi mfa na wako me ba ko ne to so mi no e ko mai ma me gbe sai on e said na sisa penti fan no ano ne tira ma me na action say mo ma ne se covid relief fan na do te ye no amam penin fo ko mu nya discover bu sa covid relief fan no so mo je covid-19 ho my tax se pa mo cho sa tax no ma sa fan na mo ati wo apieti wo no o mo hwe an se covid de ni bi na se covid de ni bi de na ba di hu bejum na demonstration ko ha
Yenso yeda si bebre nti nkra no an yegu so aye to no wo bi to a na wadaroma wa ma ho aye ha enje sa na se ye tupunu ni mu se etwire je se ne na wotwe me pa cho udin ene ba bi akase free Owo MP Maakye majo so na umpo moko no Bible ye the radia se entie we Obo nyame shira papa President Bia to say wa anka man Ghana anka be edi wusra asamka ori anokwana wo kan nyame shira da anka so we dey me pa cho fama kusado pa o de obeti di amana obeji That's now the oda sorry now onya bibia ya no atu petrol ani ne yiri nyanta wanta wa kitu ebi kura no de ne bufu abadawa for no to MPA utie me omampani won to petrol mu ye wo eku a wo mu no di sa adwuma no yes boss don't say o adwuma mu we so o ni o hwe na so so no no the mobile time me adwuma you and she said bia bibi nko ya so no no oba say bia we ankoye ana you no know man penny out so and she bibi nko ya no na so ya problem nko mo obi o ono na say the blame man I see and she catch you no say petrol na oda sole na kum oda sole na kum no 2024 wa ya hina no he ya oni ba omia ani alanka no mo de ne ba oba to be time Agawa for your friend who agin papa. Yati MP. MP3 no. Watu ne nkra kama. Na kaka kusha he metene nkache u. Me pacho udini bebe akase free. Pacho FM kobi me kase free odan he ya. Kobi yenti o. Me pacho benka to am de man o de ama ma me obatampa. Se eye o tampa na yenu anu mu ye din kan baka ho asem no. Obo omtumi esi kwan na ubedru ho no. Unye baby amfa anape metie news peace police bone ebe tu kwan no aye de bi won be ya announcement am obi ehun say ene ekwan we ya tum untumi fa but bibi say enkoso wodan ubedro ne atum nti obo yes sramo mo na mo ka bi a ebem enti mo ndinku djuma mayen so mbi si kwan na o de o nya announcement said that day you si kwan akopim that day enti na ene meka bi amfa no boy ye ni na ehun enti say ne ubedro ne yes kwan no. Okay. Yenso yeda sibebre. Me pa cho nso so ye hwe ni musa obeba na wo de won krato no e de aba beto adwumadi ne so udin ni ba bi akasa fi wadaroma. Mpacho ye frame Gideon achima sane. Mpacho yintio. Amen krato yi e ko de amana na amwa dadom the second achima sane jase ho. Ise me menda no ahenkan fo mo frɛ no mo kasa bebre. Na sese yesi ahensem koso asane asmo yemi ho. Ono ne be gina ya se ye announcement se na nakakari apawu isa ne ma binchi omotumi no mo ye nkrata copy commanders ai wo empatem ha enne nu achi mfie mienu achi ono kuro ya asa akona nakakari apawu opani wadaroma o opani wutie me nti nia wo boroboro so ni nyina no wo bo ne tofa ne krakra ne sen ne tofa ne se ono ana se wode ne otu no na afi do wasa so wode na ba enu na ama pinche koso wasane enti won hwe se obema sumviaba anye saa na ntoko bi asi asane a nyame mfa nche no na na mo mfa nche no yate yeda si bebre won so betumi aba na ode won krato no aba beto adwumadie ne so amaye me pacha odi ni be kasa free aboba nga te free asane Mr. Nash yentio aboba na kopon kam ho ne adwuma pa mo ye onko so ma mo hu enum die aboba Ghana nti ye boa adesuanie yemi se milo ba ye pa sika do se no beje ye busumi bia na woji edu lectures ni die edu ana enti lectures yi di omu pa ka omo yum yamma school fo eti hom pen a omu sua de oboba Ghana nti fiye ye to so na ase ye ti ko ye chi yampen fo bibi omu ye bia omu bu akonta o enti omu nya hwe pa omu tu party akasie meetings akasie ye sika omu je tabi ma omu je let's acquire the match sakola de montra oboje de Ghana wa yesterday say Christian country hey yameni yasum ni say yo oboba mu ni yankopon nyadwuma nyame enka won so ho papa me pa cho enkrato bre no ane da so awu mu no
also betumi abam na wabeto nkra udin baby akasa free. Hello, mpacho ebi mi fefe akwetia. Ebi entio. Yo mami chia wa no penche tiefo nyina no pe na mi chia eye NDC zongo kokos onabo ba ko pe na bo alaji isra ne mi sa hia ple. Yo, o bo adwuma nyame ka ho. Na obi efre kan petru asem na wo se o mampani onyon no to petru. Taxes na wo di agusu no. Wo be di say adrava for demonstrations on say taxes no so. When see abo unfi taduku tonu do ntie Ghana for asem na ye na ni race ni o ka kire Ghana for o memu ni ekobe na wo so dan for kan akwan asem taxes bebebe na wajeje no o dan fo mu bisa no mo na ya moto abama no mu bisa no taxes na ojeje na den na odi aye na bisia bebebe no obo ye wo Ghana ha no ban bia mebo obi da no mo chafa wen ye ti Ghana ha ye wo Ghana ye wo plane wo Ghana ha or the plane na kwache aman foforo so and okwa high plane gari mu sheka obo e wo plane no oda fo mu bisa no ne pa na Ghana ha nyame di bibia mayembi amembu bone fun kankanti hwa ho kire gu Ghana fo so wo kan ya te man ka and the captain smart bie na no a na obi so de ne ka na fa ikote no akwache no enya no na hia ma Ghana o sike di no mu di no obi a wa ba so be bua Ghana wo be to peso atutu bibi aso bumbum hwenkrofo egu aso yeso pe ahin na omo jeboso me mo nje Ghana fo wen na yi levi na omo ka na omo ti asefen yenchi ayi na gu mo obi adwuma nyeye obi mre nye na adwuma enye di sika fa sene ne ba okote no sika bere ba mo je no mu hu ne amode ye yi levi na mo je akire yenji ntumu ne otena ka ho na ndc fo afi no me ka kire mo tamo pa to sa de mo nyina mo belusu mu si me ka meka no so wo ba bia yenji ntumu ne otena ka ho o mampani na na do ye sisi no woni ekwo wa chairman hwe ye sisi wo kina ne ho keka ho sabi mo nye ho a wo de session de ba na school for school fees ba pe fo omo mami na omo papa no matu omo school fee and omo tre fee bo so me ani akire teachers for akati omo ntu mo talk say and you should like you free be free no what to mo pay mo no mo teachers for next one mo say you lazy and no don't be bu my na sorry o ma peri na do sorry fee for nya no so like that for pro yeah that say bebre me pa chonso betumi abam bi na waba beto onkra wunya ne saa da bia yawo da pe na obenya ne saa pa chodi ni be kasa free dede atana ba ko pa choma atana boss yenti o mentra tuwe kwa ma odi ahenka kwa me yeboa me pa cho mon kanchire odi ahenka kwa me yeboa se nyame shira no pa enyo no anka ye mpata manyo ma ekosu bebrebe yi ye weapon station bebrebe wa na so ni ni nti honka jo dan kan se de oye na tebia wo che adoya wo je ani de di atwato okro de abeto so se obetire ensano djuma no mo tu dan kan kwam ye bo anka se atana ba ko pese ye de obi ankopon e shira no papa yenso ye da se bebre me pa cho betumi abamu bi na ode wo nkrato no abeto aso udi ni ba bi akasa free Obuoba. Yes boss. Obuoba please like I say. Boss yenti we. I say na mintia telephone na. Kaya kawe ekoma sabi ye Ghana for. The most Ghana for say. Sa ile abede ho ya. Ase yem pese yanum ndifo e no ma so pese me jadi na tunu. Yenina yanka o mampanye chini yenyi sa 11 ntum te ya nyantum dia ene nesi di yenya no ene sifo achi dia ene ye se beti fom bebre yenka ma meka sa se sabi ewiase no kodanim ene ya sho mampanye we ya se osi ba o ya sa tutu ye no ma esifa no ade achi na ade se na no na no ma kitikiti di ye de ba emu ba ye din iti da meka te na fo se omun ka mampanye hu na ye ene sifo no ye se ya adini ntu mo nyintum na mo ye nyina no mo gituma abobo ye nyina pa re ya nyatuma sabe ta free education no ebetwa de ye betwam na no ma bebre wo mo a ye betwa de access ba na sana ebetia ye Ghana for sabe ya ye nibi no ana be kwatia sabe Ghana ha ye tema over 100% no beto ga so over 90% and sabe aho kire de ewo
It is a bit the enemy is for it. Now, because Indians in my need to know Panasadia, and the year 70% you want with Jimmy and your best. It is the best, and I was almost solid waka. No more man, penny, no, to money now, not as education, another demand. I'm more than a papa, because I'm more than a boy, papa. The total you, I do also the DC. Which Mokufi Amponsa. Only sign Katowi, sir, a 100 pounds Saturday. You were at Saturday district Kakake. Now, the woman be the corner of Fred DC, Wakatana, Obesana, one sign canon. Now, the Tunuka district, the Tunuka over there 100%. That's quite 100 pounds. Okay. Yerama Obi Suntu Asubi Yadasi Bebre Udi so sorry. Ubetimi asa babium na ode won kratio ne dia ba. Udi ni baby akase free. Hello. Me pa to udi ni baby akase free wadaroma. E fra mi usum kase free atin wanti. Me pa to yenti o. E damase. Ya mi sraw. Any anɔpa bia sɔle a wɔne yɛyɛ bia mtimu wasɛm a woka nyinaa no yɛhu nyame nka ho na mmom deɛ meka kyerɛ Ghana mpanimfoɔ sɛ ɛto bebrebe a ɔmagye ne nyinaa yɛhu ade titiri biara a ɔmde yɛ ɔman mu man sɛsɛ masan akɔfa yilevi aba yilevi no anka yɛbɛtua no nyɛ yɛyɛ o na mmom sika ne bɛba no yɛhu ade a mɔde bɛyɛ na mo mpanimfoɔ na makyɛ ahyɛ mo ho ATS no so a na moko na foforo aba na ono so de ne dia aba eti 11 de ebegya tuma omonte so mayen na 17% ne de do so mayen eti omba boy omonko moyen ne enso yemo o na o man ye na ne yesese okay yenso yedase papa yɛresi betimi afa frefo be mienu bi di aka ho na yen sorry dwumadi ne so mpa chodi ni bebe akasa free e frame kwa na basement dodro na frame agba no asene Abano manemu anu ma ene nkoi. Me pa cho. Omo katra se denka to fama na do. Me sro me kan o. Enen nan sana na do ba. Me pa cho wadaro ma o nkrato ne sen ko de so. Why? Me nkrato na. Uni bidia ma yenko yanim me pa cho. Why? Me da se bebre. Udi ni baby akase free. Atanifu nyina. Eni Bako pe. Me pa cho to nkra. Asemasene. Agadiasi street ehonu butu fumade. Yo aboba no pe me tiawo. Na me komani mentia empanifo. Yamam pen. Obo adwuma wadre na na kufu ado. Atenkwa be ma tiawo. Me komani mi na me ka 11 no asem kakra. 11 ya be dan atem wo memu aya ka ken. Ye akasa yamam pen dada. Ofa Mahama. Ono na wana dream so oba kunya 2020 abana ko oba penko di revenue ba 5%. No obi di abana no di aye 1.7 say kwa 1.5 wa so regina because of say ebebu o man nti no. Ye nya de sa ye mo man bro sa. Na obi abest story abetra be gina ready so be kika. De. You revenue this year boy. Do ya do revenue tuma. That be said the business to be ya ka said it abuya man. What are you? And you know Ghana for mummy na ya man no. Say be sia ko nanim. Na ya politics in some no em ware. We ni nyam adwuma. Ye da se bebre. Me pa cho di ni baby akase free. Pa cho e free man. Ya ka se da na no wa. Me pa cho twenwa no ben wo phone ne kakra wa wo akiri. Okay. Afi yenti o. Ba cho me ka se free wisa. Wisa yenti o. Menza to ko mai ona bo kene je se nya fa. Abisi communication po ni bi wo akote. Na the naka kre ni po ya bisi wo anza na ye election gra. Abisi na ye ka te po ne aje ti wo hwi ni ma ifri mo ba. Na be hoso ye network ho die betre no so tie mi a. We de Isaac am hwi akote. Mesrane pa se onhwe na mundi network no juma ma na isi awia to ni na da network na sinzu yi na bi
Oma me yan yan to me ni so mo say ni ska ni bi. So mo say ni bi nanka o mu so de tia. O mu say yi na bi na de be boy. Afi o man panin so hwe teacherfo no na oni o mu dwuma no say oni o mu nye na say na na bi an go yi e say say tiatia na che. Okay. No mo makoma ntom yem na bi an so enwe nkununji e ma nyina. Yeah, say nyame enka so ho final caller me pa che odi ni be akasa free. Me pacho yinti o. Me pacho sa 11 semu ye kan ye yin free abnabo. Eni o ma papa o ha ya se di sika ne ye di sika ne mampani fo ne ye hu fa se bi a omo ye eni o ma a e hu nti no mo ye enti be he ye kwan so aduro ba bia nya kwan be he kwan bridge o ma twitwa to wo kre aburu be ten ye fele he wudi moto kre ko ba bia nya eja wudu wani be hu a wo le be ho. Anyway, by when I need to be a jet to me, a creafo, a brain, Yassy, and Yasma. But like I know to mean profit, like I won't mean talk, won't mean talk a two of them more to us. Me, I dear to me, the current penny for the beaches. I made a make one idea to win any. Yeah, that's it, Bibre. Yet me far of rephobia, a beam. Mesrena Mode, a chair, Yame Adomoa, or China, your best number, near Babetwa or some Cassian so. A for God and country. And I day sum enti anu ati ase dia mame enti baby aduro no I was here any book atem na obi akopen baby da enu nti yese wogbe cheke le habi wogbe cheke all right yam fast dan confirm ma boafo a omo kan home edi dwumadi edi bremo a production team led by Adwempa in Kofi Mensa Kobike ka ho Kwame Asante Udi Ahenkan Kwame Yeboa omo nyina ka ho bi ene edi dwumadi edi ebrem wo frɛ me Obuoba Ofori Amanfo Nyankopon ya adomo a ochina yebesana ba beto osum kese ne so ne ekoyie wo ye number no afrɛ aboy abaso de ankoyie nso twe adwen fasi so ti ase se to err is human, to forgive is divine. Nipa na efom ene nipa na ede che. So ati ase nyame ya adomo a echine fie ye besana ba nya beto a wosom no so ede ama o. Yes, sorry so adwumadi ahodo aka nyina eto so. Hwe wo ho so yie, wo hwe wo ho so yie na Yesu ba mu a utimi nyini che. Ni nyina mu no aka ache ne so se eyire so kire so se den asafo awurade ongu Ghana ni mu ase da. Sanso so na won so ongu ani mu ase. Awurade nka nyina ho. Makram. So Timbuktu Ghana mani Sumanguru you know what you show. Manchester ki no Sumanguru you know what where they get. Walk where they get what you show. What's that to do you know? Bamasa you know. Yasantwa you know what you show. Get your Israel, get my Egypt, get your Ethiopia, get Sudan what you show. Radio Papa. Thank you. Ebusiafo no pa no do abo pepe braso sama hodo a ebeto dwa wo yen kase ebo ahodo mesie dwa bede be so mo se kase ebo telmedin e de akosua adepa dumas enedue yen sama hodo ebeto dwa wo yen kase ebo emwawia premto bre ena afenwume no sia kan kase ebo no ebi enese eye kane CPP General Secretary Wadi atujwa watcha se ononyafo Urban Kingsford Smani Gbagben se na pomodin won 7 pia na wohwe na parliament wo ntimi ntina wadada dia ene won fa na dwumade a wo di wo mrase bedwafie wo no no famra awieye na ene yebekọ eye aboabo presby ene ebo ho bi esi wo no ase ya chehie pa yebekọ ne ene mpanifo asan so atwetwe enkomo ade afa wo sara so atema sane presby school wachasa wosuku dan na so apa enti yebesan so akwoma no so na ene mpanifo so atwetwe enkomo de wo no mo aye ade afa school dan no eho na ene yankase ebo amukro ya Owura Alote Jacobs de atodwa e ka cha ban ne sa ban no hwe
na utagfo a wonom call strike nsensen bia enko yesikasam no aban no hwe na won settle bibia emfa emma womo na ekuo bia wonom din ade AGGP wonom dia todwa womo kyerese se MMDCs no wonom ayansesan bi ewomo ebete ene ahodo ebetwa gu na ononyamfo baba jama ayekane emrahye badwane de ma de hia wonom ewo aye denchembo constituency akweti ampeso aso wodi atodwa kacha abanese aban nhwe senia eya wobesi asi ayusu sikade afa eno na wasa aban no etwe yie ewo ho pa na coalition for concerned university students wachese womba beko strike na kasebo betimu nchirem wo strike no se wo mo twa sensen na ase kwa na wonom ekọ na ena ye bisa Ghana fuo se ya watade bia wo se ya yetai hye kwa asori ana Ghana fuo be kire wonom adwen na be kwa homa no sonso na ye ne empanifo asofo empanifo atwetwe enkomo aha ena ebebe makwan na mede kase bo mboso ne nyinada asie medin ede akosua adepa duma se na mid morning show efia ampofo a etoaso